Nkɔmmɔ a nkurɔfoɔ di a, wɔn so yo, abaayewa no adwuma no munya na obetumi ayɛ. Ae, na ɔyɛ rap, obi so ɔyɛ rap, nti deɛn nti ɛnɛ mehyɛ wo bɔ, ae, sɛ mema wo 40 seconds pɛ rap na afei yɛakɔ nsɛm no nyinaa so. Nti yi w'asom na tie wei. Beat ne ka me way back sɛ na na yɛyɛ no. Bass gye bu ma mekae sɛnea na mepɛ no. Hot bar, sick beat, sɛ na na mekya no. Wotwe me san mekɔ m'ani nti no me memfa ho. To all my bad boys on it. Mystic bars nie, so I got you running. Vibes ne de koraa, it got you coming. It's a real thing, but I see you guys, you're hitting. Meyɛ dope but junkie mpo ntumi ntwe. Gyina yie na bars ne bi anwɔ wo mfe. Tompa nkɔmmɔ sɛ mewɔ yes ne bi ate. Yɛabɔ dam more than even kwa kɛse. For now, mohia me services a me mekyɛn. Una, monim sɛ meyɛ hata badder than Bena. Mɔmɔni ehwam nyɛ ne ti pɛn ne tuna. It's me on it. Big girl better holla. Nti 40 seconds yɛde akɔ akɔsi next week, Nyame yɛ adom a. Yii, mɛma yɛ ma o. Ɛnyɛ agorɔ. Mɛma yɛ ma oyɛ m sɛ ɔyɛ ntuni dada. Yɛde nwom wei ɛto na Bishop sɛ Freestyle Saturday nyinaa makɔ bi pɛn. Oh, okay. Nti me batch na ɛyɛ Amrado. Oh, okay. Me ne Amrado na ɛkɔɔyɛ saa time, Dr Slim ɛna Kwame Scientific. Saa time koraa na station ne yɛ den mpo werɛ fi daabi, ɛbaa Salt, ɛdane Salt saa time na ɛne yɛkɔ a wohu sɛ ɛno mu ne ɛyi mu na ɛdii kan. Yeah, bawo ne mu. One mu na ɛdii kan na ɛduru Saturday a, dɔkono wura baa me sɛ mɛ rap. Agye. Ah, mekɔtena dɔ mekɔtɔn dɔkono wie a, ma mɛtwerɛ rap anadwo. Ɛna the funny thing ne sɛ woabɔn a, wontumi nyɛ rap. Dabi, dabi. Saa time no yɛma yɛ one week ne ama yɛ storyline. Last yɛma yɛ course 90, road accident, road safety. Nti woabɔn a, Wontumi. rap wontumi nyɛ. Na metɔn dɔkono nyinaa na metwerɛ rap, metɔ kyerɛ sɛ Ɛne ɛso wotumi yɛ aboa na awɔ afi. Dɔkono wura rapper. Ah. Ne yɛde namu a saa na agya yɛde tetetete fa ato akɔ, yɛwie koraa mpo ma yɛkɔɔ finals. Oh. But ɛnɛ ni ade ato dwa yi koraa kyerɛkyerɛ Oh, sɛ ɛde mi sɛ- ɛde mi bi dɛ ma to na an. ɔba me nko ara so na me dam na yɛde yɛ gbogbo so a, na gyɛ sɛ yɛapɛ dan ne yɛde agum wo ne mmarima ne nyinaa. Ɛna ebi na nim. Divine difference nim. Hey. Yɛda studio in the name of recording. Na wowie, woyɛ ɔbaa ha na meba bɛka sɛm. Woyɛ ɔbaa, Bishop, sɛ wobɛwie na wo production na waso wo ho sɛ ɔbɛboa wo no, obi a na wahyɛ mmara ma agye ɔne ɔda. Hey. Ɛno nti na megyaeɛ. Ae, megyaeɛ na medane me nsa ɛna mede fefaa baabi foforɔ a ne nɛ mede Abɛduru sei. Ae, bɛyɛ teacher ni kyɛ ma kyɛ sɛ bɛyɛ adwuma. Wabrɛ. CB kyɛ kyɛ sɛ adwuma no deɛ ma bɛyɛ bebree. Sunset nyinaa yɛ akɔgyina mu abɛ kyɛ sɛ life nti ɛnɛ nso so aha ne yɛduru yɛduru no nso ne yɛtoa so. Ae, wɔn ayɛ adeɛ, wɔn mo a Amrado sei kyɛ sɛ ɛnyɛ easy na ɔbɛba me hɔ saa time, ɔbɛba me hɔ ne bi a ɛba program obi a tech mimi sɛ saa time koraa menim tech sɛ mempie me nkɔ baabi a na wabɛtwɛn me na mayɛ m'adeyɛ nyinaa wɔ fie ayɛ biribiara na me ne Amrado yɛafa trɔtrɔ na ɛsɛ fuwa yɛaba tech na ee saa time yɛtumi kɔfa taabea bɛyɛ sɛ munyɛ firi sɛ amfa taabea ho. Hey, adwuma boy, nipa mu ayi theatre writer eti ne nyinaa yɛde akɔgu. Ɛnɛ nso so mpa nkɔmmɔ, Bishop, yɛtoa so na nkɔmmɔ wɔ hɔ. Nkɔmmɔ wɔ hɔ na ɛyɛ bebree, ne nyinaa Father's Day ho ase. Ghanafoɔ no agye adi o. Saa ho. Kakra yi a de too fam yi ano ɔdo. Ada ebenya bra. Asɛ bars no so saa wɔ mu. Bars wɔ mu ɔ. Ɛyɛ yɛ ketewa bi. Yɛ ketewa mi si mi yɛ. Baabi ana na wo ɔ ɔfɛ si ma nsa wata. Mi yɛ freestyle bi ma mi papa bɛ mi din na onim saa time Freestyle Saturday a ne yɛ kɔ, mi kɔɔ finals. Ee, mi kɔ anam papa ebu afu saa de nti na. O bɛ yɛ dɛn ɔbaa. Ɔbaa eti finals no koraa no na me papa wɔsi wɔn mma ne a, afei mi gyina stage no so, mi hwɛ sɛ me maame na ɛhyɛ kente blue. Na sɛ ne de ne nua. Aa, m'akyiri ba so deɛ akyire kyɛ sɛ yɛbɛ support me. Ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy, Bishop. Yɛn kɔ Father's Day case bi so ansa na Father's Day n'ankasa akɔ akɔduru na nsɛm bi ɛbobɔ baapɛn ɛma me nsa kaa bi wɔ me phone so na papa bi a nkyerɛmu no kyerɛ sɛ wanhwɛ ne ba akwadaa no na ɛbɔ kɔ adu di nkyerɛmu aka ho sɛ ɔpapa ahwɛ no. Oh. Enti agya, wɔse sesei Nyame adom koko board na ɔyɛ n'adwuma. Yɛ agya ɔte ne koko board a ɔyɛ n'adwuma a ɔgya ɔhwɛ ne ho, ne yere ne ne mma ne adeɛ. Da koro awia wɔse wɔ office yi ara na yɛbɛfrɛ no sɛ oo papa bi aba hɔ yɛ a wɔrehwehwɛ no, papa no se ɔyare na ɔse me, papa bɛn? Ɔse ne ba ne ɔse me, ne ba ne hwan? Me me maame na ahwɛ yɛn nyinaa na yɛanyini abɛduru sei. Bishop ampa ne ampa a berɛ a yɛsi wɔsii fam a papa bi te reception sɛ ae wɔrehwɛ no na ne ba no no ɔse ɔde abufuo nanso condition no a papa no de baeɛ na ɛnyɛ papa no yare nti ɛhɔ ara na ɔde no maa kookoo clinic foɔ sɛ ɔmo nyɛ dɛn ɔmo nhwɛ no akyire no ɛna ɔyɛɛ fast na ɛneɛ ɔhwehwɛ ɔmaame na ɔse maame wɔ ha papa bi aba ha sɛ sei ne sei woka kyerɛɛ sɛ ɛyɛ nipa pa Woa na woayɛ yɛ papa, woa na woayɛ yɛ maame, na ɛyɛ dɛn Papa bi hyɛ na baabi. papa bi aba sɛ ne ba ne me na ɔyare na n'asefoɔ na obi akyerɛ no sɛ ɛnɛ deɛ me meyɛ adwuma wɔ koko board nti ɔmmra ha. Afei deɛ na ɛsɛ asɛm no yɛbuebue mu no na ɛsɛ ɛyɛ ayɛ adeɛ a ɛyɛ nokorɛ. Na aberanteɛ no kyerɛ mu a abufuo nyinaa no. Ɛna ɛyɛ ɔyɛ sɛ ɔka akyerɛ ayifoɔ no koraa sɛ ɔmo nnyae ne hwɛ na ɔnkɔwu because papa a wanhwɛ ba no ɔndeserve sɛ ɔbɛyare koraa ba sɛ ɛba mom na ɛnyɛ den. Mpanyinfoɔ nso deɛ ɛba ne sei a mpanyinfoɔ ɛba mu yɛbɛnya deɛ ɔhyɛ kyaakyaw waka yɔmmuo ne se animu baako atu a wobɛtu foɔ sɛ krakye ma ma wakoma mmra fam agya deɛ yɛ Ɛnneɛ woyɛ no dɛn a. Ɛna ɛnneɛ agya nkakra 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 ɔmo yɛɛyɛ a na ɔte aseɛ sɛ ɛnneɛ agya ɔno ara na n'agya ɔbɛhwɛ no, na ewiei na wɔkɔ asetena wɔ deɛ esiiɛ no ho. Na kyerɛ sɛ nkyerɛmu no ne sɛ, deɛ ɛkɔbaeɛ no ne sɛ, Bishop, maame no ne papa no nyemoeɛ no, ɛna ɛkɔbaa sɛ papa no yɛɛ sɛ n'ani nyɛ dɛn, ɛnnye ho, ɔmpɛ akwadaa no, enti maame no nkɔnyini. Ɛna maame no nso so anyɛ dɛn, wanyi anwu. Enti wɔkɔ ne hɔ bi a na ɔdwoodwoo, na Sɛ ɔpam nyi no. bi na wanyi anwu. Ɛna ɔyɛɛ sɛ deɛ ayɛ no deɛ ɔno ara bɛdi paa kɔpem sɛ Nyame bɛhyeɛ no ama no awo. Ɔyɛɛ no saa ama ne ba yi aba abɛsi nnɛ ama Nyame ayɛ adom akwadaa no ayɛ. Nti akwadaa no asɛm ne sɛ, hwɛ no a wahwɛ no no, ɛnyɛ ne problem. Nipa deɛ sɛdeɛ ɔkɔto kɔntensoni koraa na wɔwu ɔnhwɛ Ɛboa no, n'adeɛ. But nneɛma a papa no rehwehwɛ at this stage sɛ ɔno ne bɛyɛ ama no as ba no, Lalai, ɔnyɛ. lalai. Nti asɛm wei ho counseling me yɛ asɛ wa deɛ ne mafutuo ne sɛ ɛnyɛ hwee papa wɔ di na sɛn. Obi kyɛ. Oh me deɛ bisa nka me deɛ yɛ mu bi yakoma ɛmmerɛ me ntumi nyɛ no ebi a obi a ɔnam abɔnten koraa mɛtumi aboa no na me papa wakɔ aba ɔna anim baabi a akɔhyɛ yi wakɔ aba na waba sɛ me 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 wo papa me papa ne wo a nyɛ hwee mɛhwɛ wo na biribi ato atwa nti aberanteɛ yi case yi na mepɛ sɛ yɛde fa so Wotu fo. Na Father's Day bi radio host bi asɛm yi a ɔkaa no yɛ me mmɔ din ɔkasa sɛ yɛ asɛm a ɔbɛka ne sɛ paapa Baabi a ade no sii, ɛhɔ na maduru yi. Saa time me nika ateteɛ, me school nika ateteɛ. Nanso interestingly, ɛnyɛ papa biara nso na ɛte saa. Me mahu bebree papafoɔ bi a wɔn mpo na ɛsɔre dware wɔn mma de wɔn si school bus mu ma wɔn kɔ school. Akɔnhoma mmaeɛ o. Ɛtɔ da bi a ɔbaa mmaeɛ koraa a, papa no ara tena ase na wayɛ aduane aba fie. Wɔnhwɛ sɛ ɔbaa bi ba bɛyɛ dɛn, ba bɛyɛ. Saa papafoɔ no wɔ hɔ. Nanso Father's Day ne picture no reyɛ akɔyɛ sɛ asɛ papafoɔ kakraa bi na yɛbɔ wɔnom aba so. Enti ɛnnɛ mpanyinfoɔ, yɛnka bi nkyerɛ agyanom, yɛnka bi nkyerɛ ɛnanom, yɛnka bi nkyerɛ wiase nyinaa sɛ nyɛ papafoɔ nyinaa na ɛte saa. Na woyɛ agya na woretie yɛn a, sɛ woreyɛ w'asɛdeɛ sɛ agya a, yɛdeɛ yɛse toa so na dabi dabi ɛbɛso aba de ama wo. Na nkɔmmɔ a woretie, w'adaworo ma woyɛ agya. Na bi abufuo nti wonhwɛ wo mma, ebi a nnuhuu bi nti wonhwɛ wo mma, mepaakyɛw gye wo sesa w'adwene na responsibility no woyɛ papa na wokɔkɔ som na daakye no wo daakye ayɛ fɛ na woankɔtɔn zips zip no wɔsɛ ɛyɛ zips wanyini ara ma ɔpae zip no korɛ fa Mister Kyampong. Nana Yaw meda ase. Mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Nana Yaa, nkɔmmɔ yi a yɛ a wode aba yi, ɛyɛ dɛ. Me deɛ ɛkɔ ɛɛ ɛkwan bi so no, ɛyɛ me dɛ. But ɛsɛ sɛ yɛhyɛ nneɛma bi nso wɔ ɛha sei. Papafoɔ anhwɛ yɛn mma. Papafoɔ ɛɛ agya yɛn mma wɔ akwantinfi. Na yɛgyaa no na wo nso woyɛ deɛn? Papa bi na ɛsii so, ɔno wɔ sika paa, ne mma nso dɔɔso. Na ɔno deɛ ne fie no wɔn amfa mmaa ankɔ sukuu. Ɛna ɔno deɛ ɔse ɔde ne mma ɛbɛkɔ sukuu. Na yɛn na nkwadaa mmiɛnsa, mmarima mmienu, ɔbaa baako. Wɔn tra hɔ saa, wɔn na ɛkɔ secondary school. Papa yi baako sɔre a ɔse yɛde mmarima na ɛkɔ, yɛmfa ɔbaa nkɔ. Nso mmaa mmiɛnsa mma o, ɛna baako deɛ yɛ ɔbaa. Nti afei na ɔbaa no yɛakɔ ne bɛrima. Ɔbaa no ankasa. Akwadaa kɔ akwadaa no tɛn bisa sɛ wo papa wamfa wankɔ wanhwɛ wo so yɛ wo nso yɛ deɛ bɛn ɛna aba abaayaa no na ɔno nso so ɛkɔ boarding school dada papa no ani ate tɛn ne nyinaa kɔ boarding school elementary school nti na wɔn troubles ɛna ɔwɔ ne mo ka ne sɛ ne blanket ne biribi a ɔde kɔ boarding school yɛ yie aduane na na aka baabi na sɛ na deɛ na wɔ bi nti ɔno nso so no ɔkɔ sukuu no. Wei yɛ true story pa na meka yi, ɔkɔ ɛfɛ sɛ ɔkɔɔ sukuu no, wɔde biribiara address bɛsi ɔno ankasa no so. Ebi a ɛɛ frɛ no sɛn, letter biara no, care of, na wɔde ɔno ne din ahyɛ hɔ. Nti no nkwadaa mmienu deɛ wɔn kɔ sukuu, ɔbaa no wankɔ. Wɔte fie ara, saa mmerɛ nso na post office foɔ de letter ba fie. Lawyer ɛna wɔn de letter ba na abaayewa no te hɔ. Ɛna postman ho amane bɔɔ ne sɛ wɔnhwɛ Ɛna nnipa srɛ sɛ, Ɔso ɛyɛ mea nea fa bra. Ɛna ɔma wɔgyeeɛ. Ɛne ya. Abaayewa no gyee letter no, wɔte ano no na wanya scholarship. Sukuu kɛseɛ bi wɔ Ghana ha sɛ wanya scholarship. Ɛhɔ ara na ɔkɔɔ ne maame hɔ na ɔka kyerɛ no sɛ, maame, saa mmerɛ na yɛnka mama na ɔne wɔn ka maame. Sukuu no a papa sɛ ɔmfa me nkɔ no, manya adeɛ yi. Na hɔ ara maame no maa ne ba no kaa sika. Saa mmerɛ nso radio ne baabi a ɔkɔyɛ announcement, telephone ne adeade bi na ɔnim no. Papa no na akwadaa no kɔɔ sukuu because ɔwɔ wɔ ne bɛsite wɔ ne biribia. Da no aduane ɔbɛdi. Yɛn na ɛdi abosome bɛyɛ sɛ nsia. Papa yi pɛ ne bɛyɛ wɔ hunu announcement so a wontumi nyɛ ɛhyehyɛ ne bo. Maame nso se kyɛ sɛ ɔde ne ba ɛbrɛ me. Me ba no wayera. Wamfra nko nti na wayera. Kyɛ sɛ ɔde ne ba brɛ me. Asɛm bi na meka ne sɛ yei o. Ɛdi abosome nsia nti akwadaa no so wawu o so wayɛ obiara nnim. Na papa no nso na ɔyɛ adɔyɛ sɛ wotena ne fie koraa na wɔnkyerɛ no anka koraa ɔmfa ho ɔde akyɛ wo. Nti Nyankopɔn ɛyɛ fɛn sɛ ɛhyira no. Nti w'adɔpte obi sɛ ne ba na nipa ko no firi saa kuro kɛseɛ no mu na wɔreba abɛsra papa yi. Ɛna ɔbaa no ɔse ei Asemase na mɛyɛ ayerɛ o. Ɛna ɔse na yɛ abɛn? Ɔse ah nyɛ wo nua na mɛyɛ ɔse hwɛ. Wɔda sukuu wɔ asɛmasi mu a da biara wɔne no di nkɔmmɔ. Memfa nto mu a, akwadaa no, nka ne papa no, nka ɔmfa no nkɔ sukuu no. Nanso ɔno nso ɔyɛ dɛn? Ɔbɔ ne ho mmɔden ɛkwan bi so because wamfa ne ho ankɔ anka sukuu no nana yɛ anka wankɔ. Nea na papa no tee saa no ɔnu ne ho na ɔtutu ne ntoma guu soɔ na ne ɔkɔɔ sukuu no. Akwadaa no nso pamo ne papa no te sɛ akokɔ. Papa no kura ne ma kura sika. Wɔhwe no. Na nea meka ne sɛ, ɛdu mpɛnpɛnsoɔ bi a, ɛyɛ a na mfomsoɔ ba. Papa yi, wɔde ne mma mmiɛnsa na ɛkɔ sukuu, na ne yere baako na ɛtu no foɔ. Enti na mma no ɛyɛ a na na yɛ ɛdu mpɛnpɛnsoɔ bi a, wɔn ntaa, wɔn yɛ mfomsoɔ no a, sɛbi me deɛ mefa no sɛ ebi yɛ mfomsoɔ a wɔn mmoa wɔn wɔn mma nkɔ nkɔsia no. Ɛfa yɛ yɛn yɛ mmaa yi bia yɛ a yɛware saa papafoɔ no, yɛn yɛadwen bɔne a ɛyɛ a sɛbi ɛwɔ yɛn tirim. Asɛm a yɛbɛka no na ɛnya effect. Papa yi nso ɔdɔ ne yere a, wammoa no anaasɛ wantie no anadwo wɔde kɔwura he? Nti ne sɛ ɔtie nea ne yere bɛyɛ dɛn ɔbɛka. Nti ama nkwa no bebree wɔn daakye no ɛbɛyɛɛ nsonsi. Sɛ yɛka sonsi a wate aseɛ? Wɔn a wɔn wokɔ a ne wayɛ sɛ sɛbe sɛbe mede ka sɛ. Anaa wo nan kagyi a. Wo nan no yɛ biribi saa ɔho. Ne kyerɛ sɛ woakɔ akɔyɛ nsonsi. Wo a wonkɔ wo a wo a womma. Na wahu na saa adeɛ wei sei no. Akwadaa no kae a na papa yi a meka n'asɛm deɛ ɔyɛ adeɛ wɔ working on it to win the girl over na ɔwini girl no nso so over na neɛ ɛfɛ ɛnika ne sɛ ne mma bebrebe no a yɛ a ɔde wɔn kɔɔ sukuu nya saa abaayaa no ɔno nso na ɔde ne ho yɛ dɛn egyaa no wɔamfa ama no wɔde gyaa no sɛ wɔnim nyansa wɔntra ase na ɔnde bɛse mpanimfoɔ ka ho. Wɔ ahyɛaseɛ no ɔbɔɔ ne ho so nti. Yes Nana Yaa ɔn na na nea meka ne sɛ papa nom no yɛ a wɔn nto wɔn bo ase wɔ nneɛma bi ho. Awareɛ no a yɛ a yɛ yɛaware mmaa no ɛyɛ yɛn nso firi akoma nyinaa ma yɛ yerenom ɛna nnɛ mmarima no bebree no wɔn anya yadeɛ ahodoɔ hypertension ɛda because nea ne yere no ɔdɔ no no bɛka akyerɛ no no ɛtumi hye no a na kyerɛ sɛ wɔnya yareɛ. Nkwadaa bebree bere a yɛ a sɛbesɛbe o, wɔn a yɛfrɛ no sɛ akɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ anaasɛ wɔn education a wɔn nneɛma no bi ankɔ soɔ no yɛ saa Osu wei sei. Nti papa wo na wokura wo sika. Obi se me sika hyɛ me bɔtɔ mu. Wo na wokura wo sika na wawo mma na wohwɛ. Nti you forget about pa ɔbaa bi a waa no wo nua baa binom ne ade ade. Nea ɛyɛ no na ɛsɛ sɛ wo Ade yɛ. bɛkye ankɔfa ɛkyɛ ne ɛkolak yɛ Saa wahu. Na sɛ wo se wobɛdi nkurɔfoɔ bi ano akyi na waa wo nyusu wo ɛfrɛ no sɛ box na waa wo mplane mma wo mma ne nkurɔfoɔ na ani tete ma wo a ɛne neɛ ɛkyɛ no yɛde bɛba. Ɛno nti nea nea meka ne sɛ ɛmɛ ɛmɛ ɛɛ awoda yi a ɛka ne sɛ Father's Day a yɛyɛ ba abɛdie in fact adeɛ no ɛnyɛ nsie yɛ nana ya papa no mu bi wɔ hɔnom a ɛnyɛ wɔn mo mfomsoɔ ɛna aba na nti no nkwadaa no nea meka ne sɛ yɛn yɛwu yɛ bɛɛ wiase nana ya yɛpie firi yɛn na aman mu kura mpo no yɛwɔ bi ne yɛ tiri mu ɔdɛ ne yɛde yɛn nsa ne yɛ ti na ne yɛde ba nso so Onyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ ɛdane yɛn ma yɛyɛ dɛn yɛbae nti woyɛ afɛn sɛ obi woyɛ ɛba na wo papa afom wo a me deɛ nana yɛ nea mesɛ ne sɛ yɛnya ne yɛmfa nkyɛ na wode kyɛ yi bae na ɛyɛ dɛn akyi yɛ yɛ a wode bae papa no koraa no obɛtumi asa ahwɛ ho asan saa koko bɔɔl deɛ ne meka yi meka yi o ɛna meka yi akyi yɛ yɛ a wode bae wode brɛ papa ɛna nyɛ kyɛ ne gu adaka mu koko bɔɔl ni na ɛkɔ ɛkɔ yareɛ papa no kɔ yareɛ a ɔbaeɛ a ɔsɛ ɔba ne ne sɛ menim sɛ ɔwerɛ fi story no a mate. Nti no yɛ a yɛnto yɛbo ase na yɛn pay back paying back na na yɛ a wɔahwɛ ne de nsunsuanso bebree abrɛw na nso wɔahwɛ na wo daakye wɔn wɔamfa nkyɛw Nyankopɔn nso wɔmfa nkyɛw nti no papa nom no ɛnɛ awoda pɛ yɛ yɛ a mo ba bɛdie wo nso so sɛ ɔba no wɔfom no a sɛbi wopɛ na kyɛw a ɛm sɛ ɛnsɛ hwee biribiara bɛyɛ bɔkɔ ama asetena yɛ yie meda ase. Ɔfɔ ho no. Yado. Sɛ deɛ yɛkɔ yɛkɔ ɔhwɛ yɛn ma yɛn ma yɛ adwuma koko bɔɔl. Yɛsan pɛ kakra ma yɛn. Ɛyɛ asɛm o. Ti sɛ bi a wɔn fa ase ɛde afutuo na ade bɛma no ɔda wɔ mu. Wɔn fa ase ne bɛrima na akwadaa na yɛayɛ nkyerɛ atiefo ɛne ahwɛfoɔ mu a wɔhwɛ YouTube ne abɛɛfo ntentanfidie so. Megye die sɛ wɔn ntam twukuu yɛayɛ da ɛnna o amanfoɔ frɛfrɛ yɛ paa ba wɔn ho abotrɛ wɔn bɛhu wɔn nso wɔn afew. Ah, ɔmo afew paa. Ɔmo hu deɛ nanso kwan bi so ɔmo so ɔmo afew. So wate deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ase? Ah, kwaku nso amanfoɔ so ɔmo afew paa nti ɔmo nya abokyerɛ nkyɛ biara ɔmo bɛhu efu ɛbɛtɔ mu. Ah, yɛnkyɛ Nana Pram so hene ɛne yɛ tiefoɔ a ɔmo tie yɛn. Eh, deɛ ɔmo yɛ yɛn ani sɔ dodo. Eh, Vera Hyetɔ baabi a wɔ biara Vera me nua baa no yɛkyia wo papapapapa nneɛma no ka nsa no ka yie yɛda ase. Yɛn yɛnhwɛ adeɛ bi ɛse ka Damfo wɔ ne mu na ɔnsɛ damfo gorɔ. Dwuma bi a nhwɛ a yɛde hwɛ akwadaa ne barima asetena ne nkwadaa ne wɔn yere ntam no, dwuma bi a yɛnhwɛ no yie paa. Sɛ wogyɛgye obi a, wo a wogyina nkyɛn gyɛgye obi yɛ ato bo. Wɔn sɛ Ghana ha amanfoɔ pam amanfoɔ nsɛm ntɔdie. Wɔhu asɛm no. Nanso na wɔgyɛgye papa wei. Berɛ a wɔrebie nyinaa no, wanhwɛ ne mma. Too bo kom. Papa bi baa Yeshua sofie no hɔ a, na papa no bɛkaa n'asɛm sɛ, deɛ wɔde hia adeɛ a papa no nso ɔbɛtumi ne ɔbaa bi asan awo biom because ɔyɛ mmerɛ. Na ɔde ne mma ne ne yere asɛm na ɛbaeɛ. Na katakyɛ ɔbɛrima wanya ne baabi kɔbisa sɛ, papa na adɛn nti na wayɛ mmerɛ a nnɛ wote m'anim resu. Papa no statii ne nnoɔma bi. Ɔse na metɔ kookoo, na meyɛ kookoo krakye na sika wɔ me nsam. Mehwɛ me mma paa. But mma a mehwɛɛ wɔn no, me yere anka me ho asɛm pa ankyerɛ nkwadaa no. Tie nie paa o. Ɛduru mmerɛ bi akwadaa bi nhwɛ ne papa a, yɛ ato bo ase na kɔ asɛm no yie. Ghana yɛpɛ ntɛm bu atɛn. Enti Yɛbisabisaeɛ ara na ɔse hwɛ, na mehwɛ me mma paa, na biribi firi so bɛtee bayerɛ ahoma ma mede sika bɔɔ obi bosea na metɔɔ fam. Nti ɛfiri hɔ rekɔ no, ne infact m'ahoɔden no ɛso ate. Yɛadu mmerɛ bi na bɛrima ahu, yɛse kusie nya fufuo a nka ɔbɛdi o, nanso ɔkwan bɛn na ɔbɛfa so ɔde waduro bɛkɔ ne bɔm? Kwadwo Fosu kaa asɛm bi, ɔse, Hwan na ɛpɛ adepa sene me? Ɛnna ohia ma mehu m'akɔnnɔde a, na mayi m'ani ato nkyɛn. Ebi wɔ hɔ saa. Nti deɛ ɛkɔsi yɛ ara ne sɛ, nkwadaa no, afei maame no na ɛstrɔge. Saa ta na nkwadaa no nso abɔ so. Nti nkwadaa no hu ɔpapa ne bɔne. Nti maame nso take advantage atu nsɛm gu nkwadaa no asom sɛ monyɛ mo papa na esi hɔ no ɔsɔre ɔsi faako no hwɛ berɛ a mebrɛ. Nti sɛ ɔka kyerɛ nkwadaa no ɛtɔ nkwadaa no adwene mu saa na mmom beginning na na papa no kɔ ba a na wɔtumi yɛ biribi no wanka. Nti ɛduru mmerɛ bi na yadeɛ papa no de adwendwen saa ne kasa a ɛkɔ so ya ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a wɔnhwɛ yɛ ɔbaa ne ne te no wɔnyɛ ɔbaa papa a the way ɔbɛsi asɛfo no asɛm a ɔbɛka kyerɛ ɔma ɛwu ntɛm ɛma yareɛ koraa tumi bɔ ɔma ɛwu ntɛm wɔnhyɛ ɔbaa papa a yɛ ɔbaa bi wɔtumi kata ne kura adagya so paa ɛno deɛ me menka naadaa yɛ ɔbaa bi wɔ koraa no a Father's day ne Mother's day koraa ɔno ankasa anaasɛ afe aso koraa no ohu sɛ ne kunu nni sika na ɔdɔ no a, otumi yɛ shopping de kɔma ne maame mo sɛ me kunu sɛ memfa mmerɛ wo na ɔde akɔma no na nso de bɔtɔ mu. Ɛwɔ hɔ. Nti ɔyɛɛ saa ma afei deɛ nkwadaa no nyini yɛ wɔn nya adwuma yɛɛ no sɛ kasa na maame no ka kyerɛ nkwadaa no atɔ wɔn tirim. Nti papa no yɛɛ mmɔbɔ. Nti ɔkyerɛ mu saa kyerɛ mmeranteɛ no. Ɔsi deɛ maduro yi nyɛ adeɛ bi a mɛsan atumi ne ɔbaa foforɔ koraa o, mayɛ mmerɛ. Nti mede bɛto m'anim sɛ nyɛ deɛ mepɛ me ho no no. Mehwɛɛ me mma, na ɛduruu baabi no, ɔdasani ma me sikasɛm, mekɔɔ fam ma m'adwuma sɛee. Nti nyɛ me pɛ, nyɛ me mfomsoɔ. Yɛne nkwadaa no kasa, in fact na ɛyɛ den deɛ, nanso sɛbe yɛkaeɛ ara ma nkwadaa no deɛ wɔbɛte. Maame no, maame no te ase koraa ɛfrɛ no koraa no, wɔte papa no din koraa ɔse baabi a yɛkasa koraa ɔmma wo. Yɛadu mmerɛ bi a nnipa a ɛwɔ wiase ebi yɛ Lucifer ne ɛne wɔn nam o. Edu mmerɛ bi a woyɛ bɛrima ɔbaa bi a ɔkɔ wa na ɛyɛ Lucifer na abɔ w'akwan mu. Nti na kyerɛ sɛ maame no koraa mɛ defende no. Dabi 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 ah nkwa no yɛ yie a wɔn no ngye no ɔno nkoa ne samba ɛde gu ne hɔ na after all sɛ nkoa na wobɛdi edu mmerɛ bi a ɛne maame no bi bɔ bra ɛ maame no bɔ bra na yɛtua wɔn Aka kyerɛ wɔn sɛ, Ɛnnɛ koobi koraa mɛnwe nkyene wom dodo. Nti deɛ nko ara ɛna wogye. Nti papa no yɛ mmɔbɔ suu saa na ɔso ɔkae ɛberɛ a na nkoraa no bɔ so na wɔpue na ɔkɔ na ebi a hwɛ ɔkɔ n'akura ase kɔtotɔ kooko ɔba a ɛyɛ ɛnam ne nneɛma wɔtɔ ba. Dadi. Nneɛma yɛɛ basaa. Deɛ mpɛ sɛ meka ne sɛ, yɛreka yi, wobɛtumi ahu obi akyɛ no sika. Nipa no a wokyɛɛ no sika, wonnim deɛ nti a wokyɛɛ no sika, wayɛ saa a wokyɛɛ no sika o. Ebi koraa ɔno koraa deɛ wanhwɛ ne papa koraa, but aka w'akoma ama ama sɛ ma no sika. Yɛwɔ fie nohoa, soa me papa bi, ɔkuta wheelbarrow yi bi, ɛna ɔtɔn kyɛnse ne sapɔ ne adeade. Na papa yi koraa bɛyɛ sɛ sɛka ɔtu ne nan bɛyɛ fo a na wagya asi hɔ. Wabrɛ. Na mehwɛ papa yi saa na mesɛ papa yi, ɛda m'akoma so sɛ papa yi, ebi mmra me ho na memma papa yi sika. Ɛwom sɛ mentumi mma no sika sɛ ɔmfa nkɔtɔ kaa mmam, na mmom deɛ ɔde tɔ aduane deɛ, ano ɔden. Mehwɛɛ papa no ara ma da koro meyɛɛ m'asɛdeɛ because mehwɛ papa no a, mekyɛkee sɛ papa wei, anhwɛ for 3 years time no, papa yi sɛ ɔtɔ fam a, ɛdeɛn na ɛbɛma no aduane adie? Baamuamusɛm, sɛ ɔhwɛɛ ne mma o, sɛ wanhwɛ ne mma o, deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ yɛn nua no a ɔtɔ kookoo no, sɛ ɔretie me a, kokobɔdeni no, ampa, papa yi deɛ yi, mehuu no no, memaa no sɛ, ɛkaa m'akoma sɛ mema no sika, na mmom maamusɛm. Meyɛ sure sɛ ɔno nso nam no, ɛduru mmerɛ bi a ɔhu obi a ɛka n'akoma ma no ma no sika. Yɛmfa no saa. Yɛmfa no saa wɔ kwan bi so. Because obi tumi sesa nnoɔma yi sika de hyɛ envelope mu de kɔ orphanage nkoa hɔ na awowɔ no but ɛka wɔ koma sɛ yɛ saa na ɔka ne nyinaa Bible nnwuma panin ne wiase mpanin nyinaa yɛ nim no yɛn nkɔ hɔ da o yɛnim deɛ ɔtwerɛ Bible yɛnim baabi a Bible firi ba nanso yɛgye Bible asɛm na ɔka di sɛ Nyame asɛm na ɛwom nti yɛbɛtumi akɔti Nyame asɛm nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ nom a yɛn mpanimfoɔ sɛ yɛn ano ato ana Na ampa, edwuma bi emu ɔya. Sɛ wodua flower na engu so a, ɛmfifi fɛ. To wo obi na sɛ ɔnam na ne ba yɛ kama a, wabrɛ. Ɛnyɛ yize. Ebi wɔ hɔ a papafoɔ no, ebi wɔ hɔ a saa. Nanso yɛe, ɛdeɛn na wobɛyɛ? Sɛ yɛtumi wɔ obi a ɔnkɔ nsuo maa yɛn, ɔnyɛɛ hwee, yɛne yɛmma no sika deɛ a, na obi aba sɛ, wo papa ne me. Na ebia sɛbe na woate biribi sɛ paapa nhwɛ yɛ nea. In fact, sɛ woka sɛ woredwen ho de atu ano ayɛ a, anka wo ne nam no, emu ɔden. Yɛn na edu baabi a yɛka yi, nkoa yi a sɛbe wɔn sɛsɛ sika yi, ɛnyɛ ayifoɔ, Nigeriafoɔ wɔn abɛgu ayi o. Wotumi wɔ obi a ɔfiri Ghana ha, ɔmfiri kuro biara so, ɔfiri Ghana ha, ne kurom, ɔfiri Mampɔn, ɔfiri Dwaso, ɔfiri Dwoso, ɔwɔ abusua, nanso, na ano yɛn nua baa yi ɔbɛtena he? So ɔwɔ abusua? Nanso sɛ ɛka obi akoma wɔ abirekyie, maame no ɔse m'adwuma koraa yɛ dɛn? Asɛe, nanso ɔyɛɛ dɛn? Ɔboae. Ya. Yɛadu na bi a ɔho kaa bi tumi nya accident. Yɛsɛ mu nipa nyina wu na wei deɛ wanwu. Kum kɔhwɛ ɛyɛ adeɛ bi a ogya ama no kyɛɛyɛ ɛkaeɛ ɛna ɛda aboa na ɔte wiase. Nti yɛmfa no sɛ nnɛ sɛ meda ɔbaa so na mene no regye m'ani a, hwan na ɛmaa me baa wiase a saa taa meregye m'ani? Deɛ mu hyɛ saa o, makɔtɔ aduane bi saa taa me nan adi me ha, meda me kaa mu mebɔ num kimkim mekɔ aburokyire ba meyɛ sei. Hwan na ɛde me baa wiase? Ɛyɛ me papa, wanyi me anto agu. Ɛnneɛ wɔ nkwadaa bi wɔ hɔ nom a nka ɔmo nam wiase a nka ɔmo pɛ nanso papa no adwene nyɛ ɔkɔyi to gui. Na wo deɛ Nyame nkyɛ ade sɛ ɛduru mmerɛ bi a yɛse wawie yɛ Nyankopɔn ma akwa tenten na wo tamfo ho wawie yɛ sɛ yɛ kama. Eti yɛn nua bɛɛma no deɛ ɔɔyɛ nyinaa menim pain a ɔɔfa mu ampa yɛsei koraa deɛ mɛɛma no yɛyɛ adeɛ o. Ɛyɛ a deɛ mɛtu yi, mede mma kɔ sukuu ansa na ɛyɛ dɛn? Sɛ ɛnyɛ time a yɛde mma ba abɛhyɛ yi a, mesan fa wɔn koraa ansa na ɛyɛ dɛn? Because yɛn yɛn adwuma no, yɛmpɛ sɛ wowɔ ha na pakyɛ wɔn asɛm yɛakye wo ba no, ah, gye sɛ wobɛtua 20 billion, mekɔfa ne he? Ne yɛde, ne wɔn ba nti no, mekɛɛ saa nkwadaa no. So ɔte aseɛ? Obi nka sɛ hwɛ nkwadaa na nkwadaa no, wɔn bɛyɛ yɛ bonus. Nti yɛbɛsrɛ. Sɛ yɛ maame nom nso ɔmo adawoma emi sɛ ebi brɛ single parents ebi brɛ o maame nom ebi brɛ ɔbaa bi wɔ hɔ nom a ɔkɔ da hɔ ne yere ne ba yadeɛ nti bɛɛma bi a ɔkɔ gye ne hɔ sika na hwɛ sɛ ɔma me ne wo anaa me nfa sika ne mma wo but maame no nso ante aseɛ a anadwo brɛ ne ba no yɛ dɛ wɔwu. Nti saa adeɛ wei sɛ maame no wankɔhyia ɔbaa bi a ɔnsuo Nyame a yɛ ɔde asɛm hyɛ ne mu a, anhwɛ yɛ ɔbɛpɔntu nkora mo papa na ama nipa asomasi a ɔɔkɔ yi na nka sɛbe ɛnyɛ biribi a nka ɛnyɛ ne so ne ne nam ne me nanso mekɔdaa hɔ ɛberɛ a na Kwamena na woyare anadwo na wowuo mekɔdaa hɔ mewieɛ no obi kɔ akɔgye sika ɔduu fie no so ɔba no awu saa ta nipa no afa no awie nti saa nnoɔma wankɔhyia ɔbaa bi a yaa Ɔmfa nkyɛ da o. Ɔka kyerɛ nkwadaa no a, Nyame ampata kɔ, ɔbɛka nkyerɛ nkwadaa no sɛ, sɛ moyi me sika ma me papa a, me mewu a nsi mayi ase. Asante yɛnya de saa asɛm no nso too so a, asɛm aba. Maame bi woo mma mmienu a wɔn ho ɔfɛ paa. Ɛna wɔde case no baeɛ. Maame no ba na meka sɛ, na ɔse, me mma mma yi, nkwadaa no wɔ fɛ. Ɔse Nyame adom, mmarima mmienu nso abɛyɛ krahye sɛ wei ware wei, wei ware wei. Na mmom wɔn papa, wɔn stepfather na ɛhwɛɛ nkwadaa yi. Na nkwadaa no se, Ɔmo mpene ma ɔmo papa paa no mmɛtena aseɛ ɛyɛ dɛn? Ɛnye. Eyi nti no, ɔmo de asɛm no bɛto yɛne yɛne nkwadaa no nkasa. Yɛne nkwadaa no kasa. Mmaa ahoɔfɛfoɔ ɔmo awie sukuu, ɔmo wɔ fɛ. Na mmarima yi nso aka akyerɛ nkwadaa yi sɛ. Ɛbaa saa no, yɛfrɛɛ papa no ɛna ne tena ase na ɔmo kɔ adidi abɔkɔ. Na yɛduru hɔ no a ɔmo ɛreware no a yɛregye nnoɔma no, ɛna yɛbisaa papa, ɛna papa nso ɛsɛ, nkwadaa me ne me nua yi na ne mma no nti me nua yi na ɛyɛ panin. So ɔte aseɛ? Na biribi nti, me dedicate aware no ma me nua yi. Ah, papa yi adwene mu dɔ. Ah, ya ɔse nkoa gu me. Papa yi adwene mu dɔ. Ɔse biribi nti, me dedicate awadeɛ yi ma me nua yi. Ɔmo wie na ɔmo sɔ ɔmo mu na ɔmo ba mo fɛfɛfɛfɛ afei nkora yi nsuo kakakakaka. Efiri hɔ no, ɛde nkabom aba. Na wo deɛ wobɛyɛ papa bi anhwɛ wɔn nso na wobɛtake action ɛɛ bere a mabrɛ nkora ho ɛfiri na kɔ mempɛ sɛ wode nsa bɛka me ba because me nkora mabrɛ mo wo nso so yɛ hui saa obi kora tumi twe ma nso ara to the sense sɛ to the sense sɛ memma ɛɛ me sɛ ɛɛ mo mo stepfather no mɛgyina hɔ ɛmba yɛ mo ayɛ sɛ monim bere a mabrɛ wo nso ammerɛ saa saa Nti yɛbɛsrɛ, nneɛma bi wɔ hɔ nom a ɛsi saa a, ɛyɛ den deɛ, nti yɛn nua baa bɛɛma no, yɛpa no kyɛw. Ɛɛ deɛ aduru biara no, ɛnyɛ hwee, adeɛ bi wɔ hɔ no a deɛ prɛ wo nkwa. Yaa yɛto a yɛtu hɛ, ɛnyɛ nneɛma bi na yɛntumi nka. Me mehu sɛ te a yɛte hɔ nyinaa no, ebi a yɛ nneɛma nketenkete bi a ɛyɛ ɛna ɛde yɛn nam mu, because yɛn nnamfoɔ bi atorope. So ɔte aseɛ, ebi awuwu, na adɛn na wode wote hɔ? Ebia nneɛma nketenkete fa gyidie taa akyire saa sɛ ɛyɛ ɛno na ɛma wote aseɛ because saa na Nyame pɛ saa nti yɛbɛsrɛ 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 yɛn nua bɛɛma no na Daoma papa no aba a deɛ aka no deɛ ɔse Nyankopɔn na ɔyɛ dɛn awerɛtɔ yɛ dɛn ɛnyɛ deɛ aka no ɔne ne Nyame so ɔte aseɛ ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee deɛ ɛwɔ nhu biara no ebia kaa na wontumi ntɔ ma papa no. Ebia nneɛma bi a ɛso ntumi, na mmom ne kakra bi deɛ, sɛdeɛ ɛnam abɔnten a yɛtumi de sika ma obi no deɛ, wada wo ma. Sɛ wohwɛ wo papa no a, ɛnsɛe hwee. Na mmom yɛnka saa deɛ mfa ntu yɛn nua mmarima no fo na wɔn retie a, yɛn nko ara pɛn so, yɛse yɛnoa amammoɔ na ama yɛn. Abramma yi pɛn so, yɛde nkranteɛ ne ntwe ne ayi na ɛyɛɛ fufuo maa wo. Yɛn deɛ yɛpɛn so, yɛse anwammo ne mako na yɛbɛnoa ama yɛde yɛ camtation. So ho? But yɛn deɛ, me me sɛ meto yi, me Father's Day, Sɛ yɛrehye Father's Day a mepɛ, yɛanrehye me a mepɛ because deɛ m'asɛdeɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ deɛ meyɛ na ɛsɛ meyɛ. Ɛna afei nso na woka asɛm bi, ɛdu mmerɛ bi na barima nso sɛ wo sponsor wo mma a, ma nkwadaa no hu deɛ wo nso woyɛ. Ma nkwadaa nso hu deɛ woyɛ because awadeɛ a yɛba no wɔ Ghana ha no, mmaa no bi no dodoɔ no ara majority carry the vote, yɛreka a, barima ma w'ani nna hɔ wɔ nneɛma bi ho. Ɛnyi sika ntoa nenam wo mma so na wode ɛbɛ bi a wokɔ, wonnya adagye ma wo mma. How many times na barima bi atumi akɔ sukuu kɔ akɔ ne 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 mma atikyafoɔ akɔbisa sɛ na me mma no wɔn mmɔdemmɔ te sɛ wɔn adesua te sɛ yɛntumi ɛno ara ne sɛ ɛnenam saa nti nkwadaa no maamefoɔ no faa maamefoɔ bi wɔ hɔ a ebi wɔ no so ɔkɔ so bɔɔde ɔbɔ de ba maamefoɔ bi nso yɛ ade wɔ kwan bi so eti yɛsrɛ yɛnhwɛ nie na yɛn nuanom mmarima no nansɛ deɛ sɛ wokɔ sukuu mu a yɛne wɔn bɔ nsa wɔpɛ wɔn yɛ ade Ebi a na ebi bɔ ne bo, ebi a na ebi kuta bi, nneɛma sesa. Ahaa, saa, saa, saa. Nti yɛ papa no mu no, yɛ a those days wobɛhu sɛ ne ba yi, ne yere yi, nneɛma so na akora yɛ n'akyi. Wɔ pɛ nofoɔ koraa na wayi ato ne ha, na ɔde ma na papa nso kuta sekan, na ɔdi n'akyi. Ebi abrɛ, ebi abrɛ, na agya no koraa na ɔde bɛnoa aduane na agya no nso afo. Wɔn di fie afei na papa nso kɔda mbom ti so bi. Akosua no nso asaseɛ no yɛ twi twi bi gu mu wae. Na akɔkorɔ nso no, yɛ a, ɔ, yɛ, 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 yɛpinkyin no na ɔde abesi, yɛde abesi n'anim. Owie a, wadi anadwo, the very the night Kwaku ka no, ɔrekɔdware a, ba, bucket no a ɛsɛ anka agya san de ba no, wasan agya no akɔ fie a, me nso ɔkɔyi. Mmaa no bi abrɛ. So ho, nanso mmaa no bi abrɛ no nso, wɔn nso amporotu nkoa no adwene. Tie nie paa o, yɛ maame nom. Bebree mu bebree meba bebree na ɛbrɛɛ no. Bebree na ɛbrɛɛ nso bebree bɛyɛɛ wicked. Ah bebree bɛyɛ wicked ɛna yɛ kɛn sɛ ɔmo a ɔmo sonso mpa no ayayayay wokɔ asafo a ɛne bantama nom na ɛdan na esisi hɔ no ɛyɛ nananom maa no bebree deɛ o sompa ɔmo bɛsom yɛ ɛna ɔmo kunu gyaa ma ɔmo ne ɔmo ma ti bebree yɛ ɔmo dea eti yɛbɛsrɛ edu mmerɛ bi a wohwɛ na wo kunu ebi adwumasɛe na aba nti na eduru baabi no Waka kwan mu na wama nkoa no anya adwene bi sɛ, 'Ampa mo papa na ɔmfa mo nni agorɔ o, na n'adwuma a ɔyɛ no ɛduru mmerɛ bi no, ɛkɔɔ fam. Na ɔfrɛ Ɔn. no nwanwa, mo mmienu koraa na moawoɔ, Ah. nkwadaa no a wɔnni hɔ. Ah. Enti nneɛma bi nkɔ yie, deɛn nti na ɛwɔ sɛ nkwadaa hu sɛ. Ah, sɛ yɛn yɛawadeɛ, wohu sɛ daa na meka sɛ awadeɛ, na ano yi ara na yɛhu aware o. Obi a asa Ghana ha, obi ɛkɔ aware a, adeɛ na ɛwɔ ɔkɔ akɔpɛ. Ɛno nti sɛ bɛrima ɛsɛ wo paa na bɛ ɔbaa nam akyire ne wɔ wu sɛ wakyi na wei ne papa ne hwan? Ɛsɛ ne papa ne Bɛsɛ Foster. Ah, ei, ɛne wo deɛ sika wɔ fie. Ɔhɔ yɛ, ɔhɔ yɛ. Yɛmfa saa nkɔ awadeɛ. Wo maame, wo maame nso ahyɛ watu fo. Ɛmfa wɔ ne nkɔyɛ. Yeah. Wo, bɛrima biribi wɔ ne deɛ. Ɛnɛ TikTok ɛyɛ nua bɛɛma bi akasa kasa a ɔkasa ɔse woyɛ ɔbaa ana bɛɛma na wokɔ ware ɛnware ɔbaa a wahia no da ɔno nso asɛm no o ɔse ɛnware ɔbaa a ahia no ɔno nso asɛm because ɔkɔ ware ɔbaa a ɔbaa ahia no a wobrɛ ɔno no na yi no no but ɔbaa ma ɔbaa bi wɔ hɔ akɔ ware no sika wɔ fie but wɔnyɛ ne yɛ bi wobɛwu ntɛm ɔbaa bi wɔ nso a wɔne sika but ɔwɔ lock Wokɔ hɔ na na woayɛ okay, biribi a wobɛsɔ biara na ayɛ sika ama wo. Nti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ yɛn nua barima no asɛm na ɛnyɛ yɛatete bi a yɛde bi aka ho. Yɛsrɛ no, ah ne nyinaa ho hia. Ɔretie ne ampa, ɛmu ɔya. Ampa, ansa na nipa wobɛnya baabi agyina no, na ɛfiri asetena pa wom. Mfrawa a woduaeɛ no yɛgugu so yie a, frawa no yɛ kama. Yɛngugu so yie a, wonna. Na wayɛ basaa, wo nko ara, sɛbe mprɛ aduasa wobɛka sɛ yɛanwo, nipa bi nim adeɛ, akwadaa bi nim adeɛ, na wannya obi a ɔrepushi no. Saa time papa yi, ɔkɔtena soro ba a, ɔyi, ɛ, ɔtwi mako, ɔman mma yi twi mako na apɔtɔweɛ sei, na ɔde a, ɛ, ne, ne, ne nsa no, kii no, ae, atwim, ɔsi yi wei, yi wei. Ne ba nso kɔm de, yɛapɔ ne ba school fees. Sɛ yɛ a wohwɛ saa nnoɔma wei nyinaa na akwadaa yi, yɛka kyerɛ no, na ɛyɛ nokorɛ a, na wo papa no, na wasi wo tiri ase. Na mmom yɛka sɛ mma obi mfa ne high life mmɛsɛe wo soul daakye. Nti yɛn nua bɛrima no nada woma deɛ obɛtumi ayɛ aboa ne papa ɔnyɛ ɛnyɛ hwee. Medase paa papa. Bishop. Yeah. Ɛno no o. Yɛba bɛdi Father's Day. Abasa. Menkura menkura bere mu a na menyɛ hwee na Father's Day duri na nkɔtɔ glucose de egu eh, can can one no bi no. Metɔɔ na metɔɔ cake saa time 10 cedis. Ɛka ho de kɔmaa me papa agya te. Ee, wayɛ adeɛ o. Happy Father's Day. Wayɛ adeɛ, wayɛ adeɛ. Wayɛ adeɛ, wadwene ne ho. Ɛɛ, obi wɔ mma no bɛyɛ 10 koraa. Baako koraa. Keeki koraa wɔ ne nsa nka bi. Na kafe so ɔnya apɛtɛhyɛn ɛɛ 5 cedi ɛde akyekyere ne werɛ. Nyame nhyira wo. Ɛkyerɛ sɛ na wonya a wobɛyɛ. Ɛtɔ bi agya no nhwɛ saa o. Ɔne wo te nketenkete a woyɛ no. Ɔka kyerɛ ne kra. Otumi firi mu koraa hyira wo sɛ ebia na woammɛto no. Adwempa no nkɔ so ntena hɔ mfa ma wo. Nti Nyame nhyira wo saa. Ɛnɛ casual no nso so woakyerɛ sɛ woaba. Sɛsei deɛ ɛm sɛ meka biribiara meka biribiara ayi ayi koraa mfa ne ho. Asa agorɔ deɛ deɛ deɛ. Ahwɛ etwa ne ho ayi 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 hyɛ waba colours ɛwɔ anim no so yɛ guy asa asiw tu sɛdeɛ wato ano ne ade ade na ayɛ. Wokɔ social media. Ɛna ɔde kyɛn no nso so afa wasom ade no nso. Ɛna ayɛ ne saa. Akata ni ba akyerɛ sɛ akata nkata. Ɛno na wɔn ka sɛ combination is calculation. Wɔn ti aseɛ ntumi. Social media obi tumi ba wo DM ɔsi babe. Kyerɛ sɛ ɔhwɛ me akyerɛ sɛ mewɔ bɛyɛ to. Wawo wawo ɔwo foforɔ ɔwo foforɔ sɛne akorɔ akorɔkorɔ bɛyɛ ne dɛn. Ɔno daa wode bi ba ɛnɛ wode bi aba paa ɛba agyanom awoda a sɛdeɛ ɛkwan bebree so ɛmfa nsɔ ani na ɛyɛ a na akɔfo yere bebree ne mente me ho ase ɛma no yɛ ayɛ te sɛ mmarima deɛ sɛ bitafra kyɛnka yɛnni hwee yɛ wɔ wiaseɛ na akɔgyina nkurɔfoɔ mmienu anaa mmiɛnsa bi so no, ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Asɛm wei yɛbɛtumi de yɛ 2 hours no nyinaa adi mu nkɔmmɔ because branches no dɔɔso, nea ɛma saa nneɛma wei ɔkɛɛ no, papa bi yɛmfrɛ no agya, ne mma mmu no through asew a ɔkɔhyiaa no. Asew o, ka papa no yɛ good rough. Papa no de ne mma yɛ ne dea. Ɔnni bi, nanso ne takuku a ɔde bɛhwɛ ne nkora. Ba maame no hwɛɛ n'anim hwɛɛ n'ati kodii, na me deɛ barima bɛn na ɔwɔ ti ase yi a wakɔfa no aba fie ha? Ɛbɛhyɛɛ maame no tirim no, waka ara ma papa no ate. Me papa no kɔ fie a ɔnni anigyeɛ bio. Me deɛ mayi mawu nkaatia mma bi angu hɔ. Me deɛ wɔde ayɛ papa no saa ama no ayɛ sɛ biribiri amma amane amma. Bishop waka asɛm. Ama ɔde yaw afiri hɔ, ɔnni anigyeɛ a ɛde kɔ fie. Ɔno maame no anhwɛ ne ma o. But ɔmo nka nkyerɛ mmɔfra no sɛ wo papa wo maame wo nana ka asɛm sei na kyerɛ wo papa na wo papa ma afie adwene na akora na wo sɛ mm me koraa meyɛ akora yɛka asɛm sei kyerɛ na ɛnyɛ me dɛ nti wo deɛ me papa nyɛɛ bɔne yɛnka nkyerɛ no. Nkran abɔnten so mentwa w'ano Nkran abɔnten so na papa bi a na saa time plane plane adwuma yi papa bi etu kɔ ba na wɔba a na wadi dwa abrɛ abaayewa bi Na ɔde ba a, abaayewa no maame asɛm a ɔbɛka ne sɛ, Bishop, ae, barima a ɔyɛ tuntum sei deɛ ɔbɛyɛ bayifoɔ. Hwɛ. Just like that. Ah, wɔwie. Ampa ne ampa ara, papa yi adwuma a ɔyɛ saa time no, papa no anwale ɛyi maame. Menim fie bi a menim me nuabaa a saa fie no mmom wɔ me kurom. Na maame no wɔ mmabaa a wɔn ho ɔfɛ paa. Ɔwɔ mmammaa no saa bɛyɛ nnan na mmaa no pie na ahu wɔn amantu ne wɔn to esisi hɔ a. Ɛna kɔntrata bi baa kurom hɔ, ɔda ne kaa mu kama. Na ɔrekɔ fie hɔ a, ɔpake na wasi fam. Nti na fiefoɔ nnim nea ɔyɛ. Abaayewa no nana akɔhu no, ɔbɔɔ abaayewa no nso ano na ɔne no teɛ. Ɔyɛ biribiara kama na ne maame sɛ, seesei deɛ woasesa o. Wei deɛ deɛ wanya yi deɛ ɛm sɛ wɔ nipa baako yi ara sɛ awofoɔ bi ne wɔn mma di saa. Baako yi a na ɛna ɔhunu nea ɔyɛ yi a na ɔyɛyɛ saa. Yɛ a fa no bɛkyerɛ me. Na papa no na ɔyɛ nipa teatea a wanhwɛ yɛ a bɛka sɛ sɛbe AIDS akye no. Ɛkɔm ayi wakɔtena adwuma. Ba sika wɔ ne ho. Ɛna papa no ba na wabɔ ne Lawrence na Lawrence ne so. Opie ya na maame na ba yɛ so ee ɔde ne kyia no wie ɔkɔ hehehe ɛno so deɛ woso de bi abɛyɛ bɛyɛ deɛ ebi yɛ deɛ ɔde bɛba yɛ dwa asɛm ka na wei nso so wɔsa ataade mu sɛ hanga yi asefoɔ bi afuo. Bɛrima a woba bɛware wo ba no sɛ ataadeɛ mu sɛ hanga. Na efiefoɔ agye si deɛ twetwetwetwe o papa no ɔse n'ati kɔ kakra na epia firi fie hɔ no ohunu ne ɔyɛ ne ho ɛna papa no kaa ne ho ntam wɔ gate no ano sɛ ababaa yi wɔn na ɛbɛma ma bere mpɔn yɛn nyinaa bɛ wiase a wei mene ne nsan bi akwaraa no nso nyɛ no bɔne wɔdɔ no paa o na ɔno nso ɔmo last meeting no de nyinsɛn abrɛ akwaraa no papa no nso akra saa wɔkɔ Enti ɛwɔ hɔ ara wɔ hɔ ara bosome asɛ bɛba ɛmma tra bosome no kɔ ne mmienu ɛna gɛɛ no sɛ nyinsɛn ana aba na ɔfrɛ papa ɔfa akama ɔpɛ n'asɛm ɔfa akama ɛɛ sei ne sei ne sei ne sei ne nea asi o papa no sɛ ah awurade aha me ka sɛ otumi kaa no na wei yɛ adamfo bi na ɔka fa sɛ awurade aha awurade di bi Na ɔsɛ daabi kyɛ sɛ asɛm no kyɛ sɛ meka mekɔ deɛ fie no teɛ no a menkɔ mu no ka manya me tiri kɔ abusua nim nea mete atumi aka wei paa ma me me bɛ kɔpie saa fie a wɔte sei mente asɛm no ase papa no kyerɛ ase oke wo deɛ nyɛ hwee me wo nka wɔ biom wanyem no bɛfa so saa na de awo wo ba no. Wowu no wie a, deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ biara ma me ba ani gye sɛ mba no mɛyɛ. But sɛ awareɛ no paa deɛ, ɛmma so. Maame nso wie a na wasɔ nyinam sɛ wowu wie a ɛto di na ɛwɔ sɛ ɔyɛ ɔho adeɛ. Ɔho sɛdeɛ ɔmo ayi no teɛ. Nti papa no kɔ sɛ ɔde sika ɛkɔma ne ba no a na ɔmo deɛ ɛno astate. Yɛ na ɛyɛ o sɛ yɛ wo sɛ sɛ ɔmfa nkosi hwee. Anyɛ deɛ yɛ deɛ yɛ na ɛyɛ ne ho adeɛ ne mfi hɔ sɛ wɔwo foforɔ no ara. Ne mfi hɔ ne mfi hɔ. Ɛna aberanteɛ no kaa sɛ ah na ɛyi hanga obetumi aba mu fie hɔ. Ɛna ɔmo a ɔmo hu sɛ wate. Ka maame no nu ne ho. Sɛ yie bɛrima yi na kafra adeɛ wei deɛ yie hwan. Sɛ nti na wayɛ wo sɛ ɔmɛware na dɛm nka asa atade nka menka deɛ na nkyerɛ wɔ. Mese abaatan no bi afu o. Abaatan no bi afu o. Wɔanyɛ anigyeɛ biara wɔ relationship mu nti ne ba no a ɔmma ɔnya bi ebi nte saa o. Obi wɔ hɔ ɔbaa ne kunu ankorɔnkorɔ ne da wɔn ho no bi da eti otumi nya daa jealousy na ama ne mma a wawo wɔn sɛ saa anigyeɛ ɔma bi mu aboboa ano. Eti wɔn a ɔbɛto nneɛma a ɔde ba ho amena yɛ sɛ ɛɛtan saa ɔboa wɔ obu nipa no abam sɛ ɔwuwu bɛlusu no. Wokonya nea ɛmmoa w'abrabɔ a, ɛno na ɔbɛgye wo. A Bɛrima yi besi, aberanteɛ deɛ na mantu hwɛ, yɛde saa na waka wo kɔ, ɛhɔ na ɛkɔm bɛde wo, hɔ na abɛbrɛ. Deɛ ɛbɛku wo. Ne wagyegye ɛno. Enti sɛ wo akwadaa wei a mereka n'asɛm bɛnyini, na papa yi ama wo biom because wabɛte ne mprenu so sɛ madam, monhwɛ mo adeɛ, deɛ asie biara nsi bɛyam bɛyam momfa nkɔ, na ɔtwi fa no, woanka nkyimi a, wo akwadaa no bɛnyini a, wo papa bɛyɛ nipa bɔneni ama wo, nanso na ɛyɛ deɛ efie no de yɛɛ noɔ. Ɛna amena ntumi ankɔ n'anim. Ebiem yɛmmisa sɛ, menim maame a waware, ɔnyɛ adwuma da, wadi 60 years, firi sɛ yɛwaree no to ne 60 years, wamfa ne nsa ansɔ nsuo mu sɛ wɔretɔn anaa mako mu sɛ wɔretɔn da. Maame no didii kama, ne mma nyinaa yɛ doctors, lawyers. Nkwadaa no hwɛ wɔn maame koraa kyɛn wɔn papa, nanso mfifire no nyinaa yɛ papa mfifire. Mommisa sɛ, papa tumi kaa sɛ wo maame, bisa no sɛ yɛwoo wo ayɛ adwuma da? Nti bisa sɛ sika a mede ma mo mo pampers ne ayi nyina nyɛ me ara na metɔ ɔsɛɛ ne kyerɛ da agya nyɛ agya bi yɛ nya adwuma da nanso me mma nyiniiɛ no ɔmo dɔ ɔmo maame koraa kyɛn agya no agya no nyaa daagye da koro mfo ɔmo ntena sɛ ɔpapa wo maame wammoa me abrabɔ mu na ɔnyɛ adwuma ɔnyɛ si wɔnka bi da ɔni saa daagye no yɛgyaa ma mmaa no ani gye adɛn na me ne wo na ɛteɛ na adwuma asɛe meyɛ adwuma wɔ sompa wonim sɛ menyɛ CEO nyɛ me dea Na sɛ so mpa sɛ yɛntumi ne me nyɛ adwuma bio ma tama no ɔmo ne me yɛ adwuma na mma adidi na me mma adidi te sɛ meɛ sɛ yɛntumi ne me nyɛ adwuma bio na me tɛne na ntɛne a wotumi kɔ kyiakyia mu kyerɛ me mma ma me dane nipa bɔne ni ɛkɔm de ɔbaa na n'adwene asesa wo ne ɔbaa te fie na ɛkɔm de na no mata sɛdeɛ sɛdeɛ wodɔ no ɛtumi dane ma anoɔyɛ bi ba no so ma ntwi mfasoɔ bi ba no so da bia mesrɛ Awurade sɛ maware yi me ne bi koraa nea me yere bɛdi deɛ da bia ɔno koraa meka kyerɛ no wɔ sere Ɔyɛ asikɔkoraa na ebinom tirim ɔden o na bɛrima no te deɛ adeɛ baa na mese maame gya wobɛyɛ wobɛyɛ bose ɔyɛ n'anim gyina mese wobɛyɛ o because nyɛ wo kora o hwɛ me ma mmienu yi tete obi pɛ no fo anom obi su na kɔm saa de wɔ wɔhwɛ wohu sɛ meba no gyi no ɔnkɔpɛ biribi yɛ ɛbɛdane wo suban ɛbɛdane wo tebea ɛtumi mɛfa obi deɛ a yɛka yɛ si ama ɛsɛ asɛ ɔde ɔmfa yɛ nyɛ no ne mesrɛ wɔ ankasa mu ohia ne ma me so na ɛba a wobɛkɔ meyawɛ Makyekyere me werɛ, ɛreba, wobɛkɔ, nyɛ wo na abɛkɔ, kɔm na ɛbɛpam wo. Wo maame na ɛbɛtwa mpoa aka biribi saa akyerɛ wo, wo papa, wo nua bi bɛtumi ayɛ. Wofiri kuro bɛn so? Baabi bebree, me kuro bɛn? Oh, dabi. Wote asɛm no ase? Asɛm a waka no sesieɛ no, me, meyɛ barima anka mɛtam ato me ti kɔnkora mu for life. Yes, enti meyɛ bɛrima de da biara meka sɛ wobɔ bra a, da biara srɛ Awurade sɛ ɔbɛnya kakra a wo mma ne wo yere bɛdidi. Woannya bi antotɔ ntaare ne adeɛ na wɔn didi koraa a, wɔtumi consider tena wo ho. Na kɔba sɛ koraa sɛ wasɔre anɔpa, hwee ntɔɔ ne yam, na wo wapue sɛ wokɔpɛ bi aba na wakɔ berɛ a womfa koraa aba a woba abɛgye atɛmdidie. Nti wɔyɛ no sɛ wonam ne wo namfofoɔ na saa because wobaa biribiara mmɛka ho. Nti ɔbaa deɛ ne yafunu deɛ woyɛ bɛrima mfa nni agorɔ sɛ ɔbaa bɛ wo mma bɛsɛe a wama kɔm ade wo yere ɔbɛ pontu ɔma ma ɔti bɛ paa wo. Ɛyɛ den oo. Eti Mother's Day, Father's Day, Father's Day sɛ ɛnni din nyinaa ɛfa nso firi yɛ yerenom. Mmaa na yɛ sabotage. Mmaa no na ayɛ mmarima no potɔɔ de akyerɛ because adwuma sɛɛ kwan mu because bɛrima no ntake care ɔno ɔno ɔbaa no. Deɛ ne ɔde wo yɛ a wobɛyɛ ama mma no a w'ani gye wɔn ho no, ɛbɛyɛ wo tantantan. Ɔbaa bi nim sɛ ne kunu ani ku ne mma ho kyɛn ɔno. Ɔbɛpɛ kwan a ɔbɛfa so a ne kunu ani bɛku ne ho bi no. Wei deɛ ɔbɛyɛ sɛ neɛ nkwadaa no so mɛmena ayɛ tantantan wɔ hɔ na ɛne yɛn nyinaa no ahwereɛ na afei ama barima no ayɛ nea ɔreyɛ no. Ɛna yɛn nuabaa yɛnka ne yɛnka nokorɛ mmarima bi nso yɛ nkwaseampafoɔ. Mmarima bi yɛ nkwaseampafo o. Mmarima bi yɛ nkwaseampafo o. Mmarima bi mmoa abrabɔ nsɔpɔto abrabɔ sei. Na nim barima bi a wanya ɔbɔ ɔbɔ ne ho so. Ɔsɔre a na ɔdware ɔbaa no sene pɛ sɛ ɔtɔ kyɛ no ahwe wakɔgye no na n'abati no aba kakra ɛno ara ne n'abrabɔ. Ɛno ara ne n'abrabɔ. Onim kwan ɛfa so tua ne mma school fees. Onim kwan ɛdan ɛkwan ɛfa so so. Obi koraa da so ne ne yere te abusuafie no ɔmɛɛ ne tirim da sɛ da bɛn na obetu. Ɔyɛ okay. Abusuafoɔ bi na atɛm a ɔmfa ho. Ebinom yɛ dansikrafoɔ mmarima a kyerɛ sɛ wɔn abrabɔ no ɛɛtan ani kwan sɛ sɛdeɛ ɔbaa koraa fa saa bɛrima no to ne ho so. Obi awo madamfo paa me ne ne nam ɔhwɛ ne ba no meka kyerɛ ɔka yɛn sɛ onyina ɔbɛba nam so wɔkwasea. Sɛ wei na ɛda wo tirim a wɔkwasea. Na sɛbe tafra kyɛ woammoa wɔ bi ne wɔboa wɔ nti w'ani nwu wɔ tirim. Sɛ nipa wɔ menni ahwee maa no ɛna wɔboa me sɛ nti woadwene no koraa ɛmfɛle kakra a woyɛ pra sɛ wahye obi ba nyinsɛn awoɔ mu yaw wama obi ba afa ne nyinaa mu owie ɔno ansa ntete nkoraa no ma na ka sɛ onyina ɔbɛba ɔbɛba na stroke na akyew nti ba deɛ ɔbɛba bɛwo so ɔmɛto wie aduro yi deɛ ɔbɛtɔ nanso na abɛte yaw no nti woadwene nie deɛ a ɛhɔ na ɔbɛba abɛhyia wo ɔbɛba na ada mpam na ɔbɛyɛ yie ne kakraka sika no woanya bi ani deɛ ɔde bɛyɛ yie agye animuonyam. Wote asɛm no ase? Yɛbɛsrɛ mmarima a ɛtete saa. Mehu obi a wawo ɔwɛn ne ba o, na ne bo afu no ara to a certain level sɛ, akora yɛ innocent o, me da bi am sɛ onyina gyimi a ɔma nyimi. Wo kunu agyimi a ɔma nyimi. Nti nea abɛyɛ biara bɛma nkora no ahunu sɛ wo na ade wɔn baa wiase, tra na yɛ biribi kakra. Ɔfɛ, obi ntumi ne ne ba nsere o. Papa gyata. Ba me ba panyin 2 years kwaku 2 years 3 months opose kura ne first question dada kaako wɛ dada kaako wɛ ɔmaame sɛ ɔkɔ adwuma ansa na wayɛ okay sa na wabisa ne onua nwunu no biara ohu ne first ɔna ɔkɔ akɔ report sɛ dada kaako aba wote aseɛ na wabɛtena dada apem asɛm ɛfina mi ne ne di mi sɛ mpo asɛm paa na wayɛ sei na wayɛ matu na ne ho atɔ no. Agorɔ bɛn na ɛdaa ne wo ba ntam? Bɛyɛ dɛn na akora no yɛka asɛm kyerɛ no a ɔntie? Menim papa bi a ɔgya ne yere hɔ wɔ aburokyire abɛtena Ghana ɛna ɔbaa no asɛe nkora no nyinaa adwene sɛ mpapa wɔnyɛ nipa papa. No knowing sɛ akora no frɛ ne papa ne no di nkɔmmɔ. Nti ɔfrɛ no a na sɛɛ condition na ase sɛ biribi na ɔyɛɛ hɔ na yɛabɔ no nti ɔnni access sɛ ɔkɔ biom. Ɛna ama no abɛka. Onya wafe ne mma no but onni access biara. Na baako a ɔte abrokyire ne papa a yɛabɔ no amena bɛte ɔbɛyɛ dɛ anya sika koraa asɛnde ne ba. Na no know sɛ papa no tu ne ti sɛdeɛ me ba koraa menya sika me ne no bɛdi nkɔmmɔ ahyɛ no nkuran. Nti wanya ne ba no number nti ɔwɔ school mu a ɔfrɛ firi teacher so na ɔdi nkɔmmɔ kama. Nti akwadaa no dɔ no ɔyɛɛ sɛ one day ɔbisa ne maame question na ne maame se mensɛ wo na adɛn. Wɔhoro papa yi sei potɔɔ na akwadaa no startee sɛ ɔrebisa questions. Kwan a ɛfaa so yɛbɔɔ ne papa, kwan a ɛfaa na ohuu sɛ akwadaa no anya information bi. Papa to obiara nni kapra ma wo nkɔmmɔ koraa ma wo bɛ hunu nea ofili. Obi wɔ Biribi agyi me dodo. Mentwa w'ano, obi wɔ hɔ a, papa bi wɔ hɔ, ɛnyɛ da biara na barima wɔ sika. Enti wote hɔ no, da no a wonni sika a akwadaa no bɛbisa wo biribi no, pɛ asɛm bi ka kyerɛ akwadaa no. Ɛhɔ no ara wobɛhu sɛ ne bo afu. Obi a onni sika no n'ano ɔyɛ aba. Ae, na ɔtrantram ne ka nsɛm a ɛyɛ ya. Ebi nni hɔ. Deɛn na woreka? Enti yɛnsua nkɔmmɔdie kwan a yɛfa so ne yɛn mma kasa. Akwadaa no bɛ, oh, akwadaa no defende ne ba, na ne maame no afɛle ɔno a ɔwɔ sɛ ba no, wafɛle sɛ potɔɔ, wɔse sɛ manyini, kwan bi a mɛfa so a me papa bɛsa aba, ɔbɛsa aba, na mahwɛ me ne ne mmienu, wo ne ne mmienu, nipa a wɔnyɛ no, me ara mɛhunu. Wo deɛ sɛ mahunu nteteeɛ kakra, me papa deɛ ɔkɔ na mesua ne mahu because me papa frɛ me na mete ne nne, na metie nkɔmmɔ a ɔne me di ne nea woka akyerɛ me yi a, me papa nsɛ nea woka no, nti mepɛ sɛ ɔba na mehu. Bɔ onipa nkɔ so wɔ wo yaw mu sɛdeɛ wakyerɛ mu akyerɛ no kwan a ɛfaa so bɔɔ no de nneɛma nyinaa kaa fie a wo na wowɔ bi yɛ. Yɛkyee no ara na yɛde no sii plane mu yɛde no ba nti ne sika na ɛda fie nea ɛda bank wo na wonim a womfaa mu biara so nkɔ. Wowɔ hɔ sɛ ɔfrɛ maame sɛ ka kɔ bank hɔ na menya kakra koraa ɔbaa no asɛ ɔnim wo hwee n'ani agye wokɔ agba aba bɛdi wowie asa aka akyerɛ sɛ papa no na anya sika na wadwane agya wo ɛna wama wo nko a wo brɛ wo sɛe papa no pɔtɔɔ. Afei maame no di shoe no menim nea maame no de bɛyɛ ɛne ɛte a wante sɛ jams bi kɔ so na nea ɔba lace di kan ano no pɔ no na di kan na wɔkɔ yisi nti mmarima bebree yɛ nkamfo nyɛ nipa bɔne na ɛyɛ yɛn na mmom mmaa bi a yɛhyia wɔn asetena mu a wɔn mpa yɛ yie bi de ama nipa ɛna akɔfa wei nyinaa aba wo ne ɔbaa bi gyae koraa na gyae na ankɔ yie a nea woyɛ ankasa ɔnka nkyerɛ ɔba obi ne ne yere agyae o da bia school fees ɔde mo ɔbaa no Nanso wayɛ no sɛ wo papa wɔnhwɛ wo, nso wɔgye. Wahu sɛ me ara na merekɔtua. Wahu sɛ me ara na merekɔtua. Papa nso ayɛ sɛ ɔbaa no pɛ ntɔkwa nti menkɔ fie hɔ na akɔsi sika deɛ da biara mɛsɛnde ano ma yɛ firi. Ɛno nti na wɔnkɔ hɔ nti ne ba no sɛ ɔyɛ agye adi sɛ sɛ nka me papa so nka waba abɛhwɛ me ampa. Nti wɔnim nea asi akyire. Mmarima nsua nyansa. Yɛmmoa na saa nneɛma wei nyinaa ntumi mmoa na yɛn mma nhunu sɛ yɛn nso so yɛtumi hwɛ wɔn na afei nneɛma nkonkɔ n'anim. Bishop, meda ase. Ɔwɔ atena ase ɛ. Na yɛnkɔ case no so. Abusua 21st clinic yɛ the sciatica expert. Sciatica no deɛ wonim ade korɔ dada. Ntini a ɛsɛ yɛ ɛsɔ yɛ to ase ara bɛfa yɛ srɛ mu ara si fam. Wokoto ɛnyɛ yie, wofa ade ɛnyɛ yie, woyɛ wo ho hwee ɛnyɛ yie. Mepakyɛw ɛba ne saa yaw saa deɛ fa bra 21st clinic. Yɛde ɛno to nkyɛn a yadeɛ biara mepakyɛw fa bra 21st clinic. Yɛyɛ lab, yɛbɛtwa wo scan, yɛbɛyɛ massage nso so de ama wo. Machine nso a yɛde hwɛ nipadua mu hunu ade korɔ pɔtee a ɛteetee wɔ no, yɛhunu na yɛ yɛ yɛyɛ no sei wie a, na afei yɛabɔ mmɔden ne yɛatu aseɛ na wo nso so woatumi anya ahotɔ. Mepaakyɛw, branches no wowɔ Kumasi a, yɛne Sompa TV wɔ ɛdan korɔ no ara mu. Ɔboase nso so, Council Quarters, Nkran, Dome Market, Sunyani ne Nkoransa, Techiman, yɛwɔ hɔ. Gye ahoma yi, 0249 311 311, 0249 311 311. Tagore Herbal Mixture a ɛne ne capsules deɛ, da biara medi ho adanseɛ wɔ fie ha sɛ, wɔba a wonni atenka a, yɛ a na wɔmmɔbɔ. Ɔbaa, yɛn mmaa yi bi wɔ hɔ a, yɛnunu wɔn a na wɔresere, wode wo nsa fa ne nan mu a, wɔresere, wode wo nsa hyɛ n'amɔtoɔ mu a, wɔresere. Na wo nko ara wɔ baa kɔn nan, yɛde yɛn nsa wura w'amɔtoɔ mu a, na woayɛ stiff, woayɛ steam na ate hɔ. Wose, ɛɛ, me deɛ, me deɛ, me deɛ wei nunu me a mensiri o. Woate nka na ate ayera. Hwehwɛ Tagore Herbal Mixture ne ne capsules ansa na obi ba barima abɛbrɛ wo mpa so. Woyɛ barima a, wopagya a na adwiri, wopagya a na adwiri, wontumi nni wo mma nsam wɔ dan mu a, ɛno ara ne Tagore Herbal Mixture ne ne capsules. Wonya bi na wonom sei pɛ, Ahaa Kwaku Donso wobɛpagya no mu na afei woayɛ show no nyinaa ama wo na yɛde abasobɔdeɛ ne aseda de ama wo sɛ barima. Gye ahoma yi, 0243 228 296, 0243 228 296. Gino Hot Pepper Powder Weekend yi wote me nka na wonam dwa mu a, mako-sam a ɛwɔ sɛ wotɔ yɛ Gino Hot Pepper Powder. Ɛnyɛ Gino Hot Pepper Powder deɛ a na wahunu sɛ aduane a worekɔyɛ no, mm, anyɛ nwono a, emu bɛbɔn, emu ammɔn a, w'aduane no ɛnyɛ dɛ. Ae, nti mako bi a wohia no, ma no nyɛ Gino Hot Pepper Powder. MSG nnim, preservative nnim, nkyene nso so nnim, ɛyɛ mako kann, na ano nso so ɛya papa. OCP Ghana Limited ni akuafoɔ nyinaa te dɛ nɛ woyɛ kuani, adeɛ bi a wodɔ biara, nnɔbaeɛ no nyinaa, tie me hɛi, na OCP Ghana Limited sɛ, Wɔnom wɔ OCP 15 15, OCP 10 20 10, OCP TSP ne nyinaa no baabi a yɛtɔn fertilizer kɔ hɔ sɛ wodua atosodeɛ, sɛ kookoo na woyɛ, adeɛ a ntɛtɛ wɔ ho, ɛɛ nneɛma a ɛbɔ hyɛ fam ne nyinaa no wɔbɛma wo fertilizer no bi na wode akɔ akɔyɛ na aso dosoo ama afei ɛsɛɛ na ɛsɛ wo nso wobɔtɔm atumi ayɛ dɛ. Kae na hyɛ ne nso sɛ OCP fertilizer deɛ me dɔfo. Ɛyɛ papa paa. RSYD Norvege Studios ɛhɛn ɛnɛ adeɛ bi a ɛde camera yɛ biara no nyɛ nsɛ woayɛ biara biala biala na afei wode abɛto abɔnten sɛ woretwa sini, ɛnwom video na woretwa, podcast yi bi aba yi woreyɛ bi anaasɛ bi a wotwa skit, short short films a yɛde tototo social media woreyɛ bi a, kae sɛ effect no yɛ kama na camera no ani yɛ kama, biribi a yɛyɛ biara yɛ kama na nnipa rehwɛ. Ɛno nti na RSYD Norvege Studios wɔ hɔ. Adeɛ bi a ɛyɛ akadeɛ a yɛde ka sinitwa ho no, ɛyɛ adeɛ a yɛn nso yɛwɔ bie. Wowɔ Nkran a, Wadaworoma, eh, Mallam Abaase, off First Kokroko Street, eh, bra hɔ wobɛhu yɛn. Na gye ahoma yi, bi a na wopɛ sɛ wobisa biribi, 0574 715 778, 0574 715 778. Roma Fada aduro nie, aduro papa nie. Roma Fada aduro nie, Fada Martins Herbal Mixture nie, aduro korɔgyen a ɛtu nyarewa nyinaa ase ama nipadua no atumi afa ne ntema pa afira no, ɛno ara ne Fada Martins Herbal Mixture. Mepaakyɛw, honam no ayɛ mmerɛ, titiritii, yɔɔteetew, stroke rekum, pressure, diabetes, yadeɛ adane koankoɔ krɔneke, ɔse wɔnkɔ baabiara, wakyim duku, ade no apakan abɛsi wo fie ne wo dan mu deɛ a, Ɛnneɛ aduro papa a wohia yɛ Fada Martins Herbal Mixture. Baabi a yɛtɔn nnuro tu nnuro, bɔ mmɔden na kɔ hɔ yi na wobɛnya bi. Gye ahoma yi na ɛne mpanimfoɔ nni nkɔmmɔ. Bi a na wohia nkyerɛmu. 0247 919 122, 0247 919 122. Wɔbaa ahemmaa no ɛte sɛn? Pakyɛ yo madam. Yoo, yɛda Awurade ase sɛ wo ho yɛ. Awia ɛhefa na wofiri a waduru ha yi? Pakyɛ mefiri Dunkwa Anɔfe. Ei, wo kwan wa. Yeah, ɛnyɛ agorɔ. Ei. Ɛne ɛne wei deɛ waba no na waba. Ma biribiara ha o. Yɛntie w'asɛm. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Gladys. Gladys. Pacho ae. Ah sɛnea wo ho si yɛ fɛ no deɛ mepaakyɛw nka sɛ wohyia bɛɛma bi. Mesrɛ wo. Ah Gladys ma mentie wo a. Wei deɛ bɔkɔɔ. Na mewɔ akɔ. Ah wo ho ɔfɛ papa. Pacho medase. Mr Champon twe adeɛ yi kɔ nkyɛn ma me wae. Mepaakyɛw na mewɔ akwantuo mu na mehyia agent bi. Na. Hey, wei deɛ Pentecost no mɛhyia no Kristo nea ɔma nkwa ana ɛnyɛ saa? Ɛno ano no. Ɛne yɛhyia agent. Nyɛ asɛm ketewa. Ka agent no asɛm kyerɛ yɛn. Mepaakyɛw, ɛna me ne no dii ho nkɔmmɔ sɛ mepɛ sɛ meba Ghana because baabi a mewɔ no ɛyɛ den nti sɛ ɔbɛtumi aboa me a, ɛna ɔse ɔde nkurɔfoɔ bebree tu kwan nti meba a ɔbɛboa me, wode deɛ ɛhia ne sɛ mabɛdu Ghana. Ɛna mebaeɛ, nti mebaeɛ na mebisaa no sɛ ɛho process no ɛbɛkɔ sɛn? Ɛna ɔbɔɔ sika no bɔ na mesrɛ so na ɔse oh menya sei a memfa mmrɛ ɔbɛyɛ biribi ama me nti mehyɛɛ no date ɛna me pay sika no ɛkɔ hyia no kwan so 125 million. 125 million ɛyɛ sɛn? Menim 120 and current ɛyi ɛfɛ ne sɛn? Current currency na anaasɛ old one na meme bɔ no. Na ɛsɛ na ɛsɛ current yɛ 12,500. Patran. Ɛna mede kɔmaa no. Nti mede kɔmaa no twitwaa pics yɛ biribiara. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ menkɔ. Na akyire no, mɛte ne nka. Nti me, bɛyɛ 3 days na ɔfrɛɛ me sɛ oh, ɔde atom, biribiara ayɛ okay. Afei de matwɛn saa, mente hwee. Me ba, wo, wo, wofiri hefa na ɛbaa Ghana ansa na wobɛyɛ process? Paatwɔ, mefiri Kudi, na mefiri Kudistan. Kudistan. Ɛno ne wɔ he? Ɛno nso wɔ Arab, ah, hɔ yi ara. Na wo ara nso asɛ wo sɛ Arab ni o. Anaa? Serious. Ah, wo nso wo sɛ Arab ni, wo ho ɔfɛ. Meda ase. Enti, na sɛ wofiri hɔ baeɛ no na wɔyɛɛ sɛ wɔbɛboa wo na woanya baabi papa akɔ. Mpakyɛ Nti ae. hefa na na nka wopɛ sɛ wokɔ? Mpakyɛ na mepɛ sɛ mekɔ Dubai. Wo san kɔ Arab hɔ anaa? Na ɛno no deɛ nka mɛtumi eh, mɛtumi apue, mɛpue ayɛ adwuma ahaa. Ɛna ɔse memfa saa sika no mmra. Nti afei mefrɛ no a wɔmfa, mefrɛ no a wɔmfa. Ɛna mese ah, deɛ ɛkɔ yi deɛ ano ɔden. Na afei one month abɛtɔ so. Na ayɛ sɛ ɛdan a mahan a mema hyɛ sɛ wei ɛbɛdu saa tam wei na mafiri mu no, na ayɛ sɛ me meretwɛn ah, mente ne nka, mefrɛ no afei koraa deɛ wɔmfa. Ɛna metwɛn ɛyɛ abɛyɛ 4 months ɛna mede baa ha sei. Nti mede baa ha na wɔfrɛ no ɔhyɛ date sɛ ɔbɛtua. Date no wantua ɛna wɔn sɛ mesan mba nti mebaa ha bɛyɛ three times ɛna wɔn sɛ four four na mede ba no deɛ sɛ wantua deɛ wɔn bɛba TV so. Mpakyɛw ɛna. Sɛ waboa no ho ayɛ n'adwene nso sɛ ɔntua. Mpakyɛw ae. Ɛndeɛ TV yɛn nso yɛagye no. Ɔbɛtrɛ deɛ wɔ ne picture. Mpakyɛw ae. Ewiase nyinaa hu sɛ ɔno deɛ. Nti ɔgye wo sika no adi sɛn? Mpakyɛw ɛkɔ one year. Afe nie. Dubai ha yi ara no nso a wantumi amfa wo ankɔ. Nyɛ asɛm ketewa. Process bɛn na ɔde wo too so? Mekɔeɛ no, mekɔɔ hɔ no ɔtwaa me picture na ɔyɛɛ me, ɔsan gyee me sika sɛ o saa wei no na ɔde bɛto, ɛno deɛ ɔno ɔnya ɛno a, ɛno ano no ɔbɛtumi ayɛ biribiara okay. Sɛ ɔhu sɛ deɛ maa nti mahu ne sɛ medi nkan kɔɔ Kurdistan no ɛyɛ different from wei nti menim sɛ saa na wei nso process no teɛ. Na sɛ mebisaa no na wei no yɛ different na kyerɛ sɛ ɔyɛ atwam yɛ deɛ ne sa. Wei deɛ wammoa ankɔ so nkran. Nyɛ asɛm ketewa. Nti first one no a woyɛ de kɔɔyɛ no, ɛno agent biara na ɛyɛ maa wo a wode kɔɔyɛ? Agent bi na ɛyɛ. Ɛnneɛ na ɛyɛ positive. Ɛna wobɛhyia nipa bɔnefoɔ wei. Nti wei wohyia no wɔ he? Mehyia no Accra. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Samuel Owusu. Wohwɛ no a wanyini, ɔyɛ adantamu, ɔte sɛn? Mpakyɛ ɔyɛ adantamu. Mo mo ne picture no wɔ hɔ a momfa no nto so why? Ɔwɔ travel and tour agency anaa? Mpakyɛ ae. A ɔwɔ office? Ae saa na ɔka kyerɛɛ me deɛ. Papa yi na ɛte so yi? Mpakyɛ ae ɔno. Oh na sɛ wei deɛ wohwɛ sɛnea ɔsi gyina wei a sika no kyerɛ sɛ wanya bi adware ankasa. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Samuel Owusu. Nti woafrɛ no how many times a woanya no? Mafrɛ no bɛyɛ 50 times. Nti yɛmfa no sɛ years, mfie sɛn na wode afrɛ no, months sɛn na wode afrɛ no? Month biara mafrɛ no abɛyɛ seven times, wofrɛ no koraa a ɔmfa. The last time a wotee ne nka yɛ da bɛn? The last time metee ne nka yɛ 2 weeks ni, mpakyɛw 2 weeks ni. Nti the last time so a wotee ne nka no, deɛ nkɔmmɔ na ɔne wo dii? Ɔka kyerɛ me sɛ mentwɛn no, ɔbɛsɛn ne sika no ama me. Na ɔse anyɛ yie? Ɔse anyɛ yie. Ɔka kyerɛ me sɛ anyɛ yie. Na anyɛ yie no, ɔde sika no ama obi foforɔ de kɔ. Nti ɔde me sika bɛma me. Ae, saa na ɔka. Ɔka kyerɛ wo plain, nyɛ Ɔka kyerɛ me plain. Sɛ meka kyerɛ no sɛ deɛ wayɛ no, anhwɛ a memfa nkyerɛ no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔno deɛ ɔbɛka nokorɛ akyerɛ me. Deɛ ɔyɛɛ no amfa nti no, ɔde obi foforɔ, ɔde ayɛ obi foforɔ deɛ kɔ nti no, ɔbɛyɛ ama me back. Ɔde me sika bɛma me back na mese yoo. Ah papa yi ma no nyɛ saa, sɛnea ɔsi yɛ animuonyamfoɔ yi deɛ, ɔnyɛ saa koraa, na wei deɛ. Wei koraa deɛ ntɛ nka wɔn deɛ nka ɛnyɛ sika biara ama wɔn. Na ɛna abaayewa asoɔ no sɛ yɛti papa yi momfrɛ no ne yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi ne no akasa a. Ɔse ɔne yɛn bɛkasa. Ah, monyɛ ho adwuma ne okay. Nti yɛn ma yɛn feedback yɛ sɛ wayɛ ho adwuma a ma yɛn feedback na yɛnhu nea ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Bɛrima bra ne yɛn nte sɛɛ a travel agent na yɛn nso Ghanafoɔ nso yɛ due bo. Ghana na yɛn hu ara dane akura fidie ama obi redwane afiri Ghana anim apɛ baabi afa. Ei! Kase sɛ ɔteɛ yi sɛ ɔyɛ nurse Ghana ha a sɛ nka ɛnyɛ bɔne. Ɔyɛ teacher ni a ɔyɛ koraa hwɛ so a na nka ɔyɛ protest yɛmfa no pay ma no. Nti yɛ awurade kuro kuro Ghana. Ghana no wodi anim a ɛhu wodi akyire a ɛhu wodi nkyɛn mu a ɛhu baabi a Kɔkɔs. Ɛɛ sɛ mɛde ka sɛ sompa nkɔmmɔ deɛ ɛɛ wodi yɛn na wode asɛm ɛɛ wohyɛ asase so koraa a wobɛpie de aba na ɛɛ yɛn namba no ɛyɛ 0509 0509 438 438 507 507 0509 0509 438 438 507 507 another 0509 0509 438 438 484 484 0509 0509 43 438 8 4 8 8 4 sorry Goya Michael 0509 438 484 wofrɛ yɛn na woka w'asɛm kyerɛ yɛn a yɛbɛma appointment yɛ ama waba Saa na na ɛteɛ. sɛnea asɛm no si tietie biara no yɛabɔ abɔsoɔ na afei yɛdi w'akyi na ho atumi atɔ nti yɛama mefa de wɔ ntwim sɛ bi ana wowɔ akyikyiri bɛnkyɛe a obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ o mena mede asɛm yi koraa kɔ ɛhe na mekɔ a mɛda mesrɛ wo deɛ wowɔ ha ne yɛndi koraa no a bɔ mmɔden ne bra na Ghana ha paa yɛpɛ nipa aboa no nso yɛsan sɛ mesrɛ wo ae meyɛ nka menka ae mete ɛberɛ m'akyi koraa yɛ meya koraa mede te ano dan na wo ho dɔ nti w'asɛm nti mese mesrɛ wo bra na memmoa wo ae Ei! sɛ deɛ tiɛ ne sɛ ɔn sɛ obi wɔ hɔnom a ɛɛ ɔte radio anaa tv no a ofiri sɛ yɛ adeɛ bi a woba a ɛyɛ soronko nti obi wɔ hɔnom a yaa ne yaa ne nyɛ bi a bi wɔ ha yɛ hu osuro sɛ wɔreba wɔba aha but ehu bi anim aha woba yɛ nkyɛw microphone ɛnkyɛw asɛm na ɛwɔ mu na wopɛ sɛ woka no ɛna abɛtena microphone anim a wobɛtumi aka na ahwɛfoɔ so agu no sɛde sitie ne yɛsoso no ɛɛ sompa nkɔmmɔ yɛtumi aboa wo ama wo haw a wode firi fie baeɛ no biribiara no atumi ayɛ kama yaa da biara metaa meka sɛ da biara meka sɛ duabɔ deɛ me me nyae bɔ da Wei nso a na da biara woka no ya wei nso koko ah busa ababaawa sɛ ɔfrɛ baa na ɔfrɛ ɔfrɛ no na ɔfa anaa ɔbɛdu ha nom afei mefrɛ no a number busy number busy ɛna sɛ ah na aberante deɛ na ɔyɛ yi afei mu ha no ɔsan send me message oh ɔbɛsa afrɛ me later na sɛ ah na aberante ɔbɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ yi anaa no ada meka no wɔ ha sɛ kurom ha sɛ yɛatra peetwɔ hɛ ɛni mesi nkɔ akwa bi ho case nti mesi sisi nyame so mɛgyae duabɔ mesi sisi amofɛ mman kɔ duabɔ mesɛndi ne message a meka kyɛ ne sɛ mama ababaawa wɔ yi ɛbrɛ a ɛɛ fɛ sɛ onya ne menses ɛna ma ne mogya aba ha nyame adom ɔkyena yɛde kɔ anto akɔbɔ ne dua a yɛa ni 20 seconds a wa mefrɛ no apa wafa yɛmmɔ ne voice ne yɛntie sɛdeɛ wafa ah wafa pɛ sɛ ɔbaa menses bɛbɔ ne na Kelvin fɛ bi ayi ababaawa no video to so ma me wasɛ ne video bi aba sɛ ababaawa no ɛde ne kɔta no nkɔbɔ ne dua bi ɛyi video no ma me ansa na boys na wabɔ ɛni papa na na ɛsɛ ne video bae nti ha wode asɛm a ha wode yɛ na wode asɛm papapapapa ayi sɛ sɛ nti wei na ababaawa no yɛɛ a ɔde kɔmaa no nti mene ne kasa no ɔka kyerɛ no sɛ ababaawa no ayɛ deɛ ɛsɛn deɛ meka yi na ɔsɛ bɛrima ababaawa no deɛ deɛ wei ne deɛ ne bia no wɔde hunahuna wo na wei deɛ ɛberɛ a ɔnya ne menses no ɛna sɛ ɔmfa mmra nea mɛdi n'anim na mede no akɔ antoa ɛne seconds ɛna afei ɔyɛ sɛ ɔne yɛbɛkasa nti yɛnkɔ yɛnkɔ tie ne nkɔmmɔ a yɛne no ɛbɔɔyɛ wanya biribiara yi ɛmi sɛ mede message na ma so wate message no nyinaa ah ɔsɛ wogyina 150 million ɛyɛ sɛn. 125. Nti 112,500 nti ayi a sisi ɛda bɛn na ade sika no bɛba? Na sɛ ɔfrɛ wo a womfa? Ɔsɛ ɔfrɛ wo a womfa? Sisi ɛbɛn mefrɛ wo sɛ wo koraa woamfa, ɔnte sɛ mesane message no brɛ wo. Dabi, me woyɛ call woyɛ call no wieɛ no, woyɛ call no wieɛ no, mafrɛ wo, wowie na asɛne message sɛ call me back, nyɛ saa na ka kyerɛ me. Ah, ɔpanyini, obi a me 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 as a press man sɛnkyerɛni no, nti me nsa bi, oh yɛ call, me de, wo wo. No, sɛ sɛ eh, sɛ wo time na wo hyɛɛ yɛ sɛ meba o, time a wo hyɛɛ sɛ wode sika no bɛba no, tie. Ɔpanyin wo ada yɛ frɛ wo ada yɛ frɛ wo wo ka sɛ sika no wode bɛba da bɛn? Next week da bɛn? Na sɛ next week da bɛn? Saturday ɛɛ ɛyɛ Tuesday, Monday. Nipa. Ɔno ɔsɛ ma 150 million. Ae. Ɔni ha, wɔ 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 wɔde fɛn sɛ wɔ ɔ ɔ ɔyɛ ada ada room baako. Ɛna kyɛ sɛ okay wo de ɛnyɛ 150 million koraa no a. Meba o, ɛnyɛ 150 million a, adɛn na yɛafrɛ wo a wokyɛɛ date no? Date no, date no, saa date no a wokyɛeɛ no, sika no amba. Senior, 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 hwɛ, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Yɛn nyinaa yɛyɛ mmarima. Yɛyɛ mmarima, ɛna one, hunu sɛ sika wei, ɛyɛ sika, but ɛnyɛ sika. But meba o, meba o, obi one cedi, obi one cedi, sɛ n'ani bere a, wanhwɛ a nneɛma a ɔbɛyɛ no, ɛbɛyɛ more than sɛ obi de ne ka bɛyɛ 1 billion. Obi, wayɛ more than nea woyɛ no. Sɛ ma me sɛne no, me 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 nya visa no ama no, ɛtɔ kyɛɛ, amma. Just one or two things, sika no ampo akɔhyɛ mu, ɛna ɛka ha. Ya, hmm, ɛ, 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 ɛberɛ no nti, ɛ, ɛberɛ no nti, na, ɛ, yaa wonim, deɛ ɔka nyinaa no sɛ wɔ so ɔsɛnde sika bi 5,000 bae, ɛbrɛ woman yi, woman yi mu saa sɛnde saa 5,000 no ɛde brɛ no, wɔn kyerɛ mu sɛ ɔse sika no wɔn pɛ sɛ ɛbɔ ano, ɛnam sɛ dabɛ yi, okay, sɛ ɔsɛnde 5,000 aba deɛ a, 5,000 sɛ wɔn asɛnde aba anaasɛ wɔn asɛnde ama no back deɛ a, sɛ bɛyɛ yɛbɛdi mu adanseɛ no, ɔmfa 5,000 mbrɛ no mmerɛ yi, na next week, Monday or Tuesday na ɔka no, deɛ aka no de bɛso so a, yɛde ne ni asɛm. Yɛbɛsan ama aba ababaawa yi ne fences na ɔde baeɛ no, na ɔde kɔ. Wɔse Nyankopɔn yɛ adom a, ɛmmɔ bɛɛ nnɔnsia nnɔnson kɔ no, yɛbɛte ne nka. Ɛnneɛ ababaawa no, ɛnneɛ wobɛma no atwe mmom na wato baabi ada. Ae. Na ama saa berɛ no a, moasusu Okay. akɔ akɔku no. Seesei deɛ mopaa no. Ae. Ae. Okay. Mete meda ase. Because asɛm wei no, kuro, kuro Ghana no a yɛte mu, da biara agye obi gye obi sika di. Na ɔman no, sɛ nka ahodwo ɛne ɛwɔ a, ka da biara obi rehwɛ kwan atu. Kuro biara a ɛwɔ wiase biara wobɛkɔ so, Ghanani te so. Kuro a ɛnni din koraa a ɛwɔ wiase, wobɛkɔ, wobɛhwɛ ma anya Ghanani wɔ hɔ, wohunu adekodeɛ nso a wɔgye wɔ hɔ. Maame w'akoma atɔ ɔyɛ ma na Mpakyɛw wɔ hɔ bi. m'akoma atɔ me yam paa. Yo, Mr. Champon brɛ mu, boy. Mpakyɛw medase mɛtumi asɔre. Kuro a yɛte mu. Nana yaa meda ase. Nana yaa wonim bi. Wɔkaa 120 million no. Afei na me ti mu ayɛ me naa kakra. Na Dubai koraa at that time ayɛ ayɛ a wɔka koraa mpo na wɔnyɛ 120. Ɛna na ɛno a na woka no. Mmerɛ a yɛbɛhwɛ ne yɛde ayɛ adeɛ no. Yɛde asua adeɛ ahu deɛ left and right no deɛ de kɔsi obi so. Because menim obi a ɔtua 40 a ɔkɔ Dubai. Wote aseɛ? Nti no Nana yɛ wohu ɛna yɛ a na yɛ yɛ yɛka no. Ma yɛn pretend me mmom no abɛbɛɛ kora bi kɔ ɛkwan bi so no. Yɛ na mpanyinfoɔ ka bi kura na nka ne tiri yɛ kyɛ sɛ bi kura kɔpɛ obetumi gyina fa ɛkwan bi so. aberanteɛ no. Wɔsɛ ɔgye 120 na ade edi nansa wɔsɛ bi atum. Eh, nana ya. Kyɛ sɛ wɔyɛ biribiara ntɛntɛm ama wɔagye no adi. So ne ɛna ankɔ ankɔsi aga no. Na wonim sɛ baabi a na ɔwɔ no, kuro no a ɔyɛ wɔfrɛ sɛ ɔbɔ odin no. Wo wɔ kyerɛ sɛ wotumi ba Ghana a wo ara wo san kɔ. Obi bɛtumi aboa wo ama woaba Dubai. Ɛnnɛ no inter relationship no a ɛyɛ a wɔn yɛ no ɛma nneɛma bi aha. Na adeɛ baako yɛ a mehu wɔ Dubai hɔ na yɛ a wɔka anaasɛ saa aduane ne sɛ mmeranteɛ ne mmabaa no wɔn kɔhyia na wɔhu sɛ wɔn yɛ Ghanafoɔ a yɛ a na yɛ a na wɔn dɔ wɔn ho. Cause menim menim obi a ɛyɛ asɛ mesɛ bi oo mesrɛ meka ne nan nsi krasoɔ dan mu da ɛna ɔyɛ Esremuni nso Asanteni bi Ɛbɔ no sɛ meka sɛ kɔ Dubai no wɔ si fie. Wahu? Adwene bi wɔ nom a, yɛ a yɛnka nokorɛ. Sɛ wontumi nyɛ adeɛ a, ɛnye nto ho sɛ wobɛtumi ayɛ. Ebinom, nam sɛ sɛdeɛ adwuma ho ayɛ den wɔ Ghana no, ebinom afa ɛkwan bi so rebɔ nnipa apoo apɛ capital de ayɛ adwuma, ebi nso pɛ capital de atu kwan. Na ɛno yɛ a, susu ampa ara sɛ woyɛ obi sei a, na woanwene kakra a, Sɛbisɛbi, deɛ ɛbɛsie biara no, na asi. Enti no, aberanteɛ no, sɛ wɔtie yɛn a, Nana Yaa, ebia na wobɛto wo nsa afrɛ no a, wɔtie yɛn a. Mennya ho koraa nto me nsa mfrɛ no. Wagye obi sika, fa ne sika ma no. Wo nso womfa ma no. Wo se memfa ma no no, ɔno koraa wayɛ deɛ ɛkyɛn sei. Sɛ mɔkɔ sɛ kyi wɔ ha sɛ, ne, ɔn, yɛ a ne wɔn anum kasa nso ne adeɛ no. Ayɛ me deɛ Ɛkyerɛ ɛkyɛn sɛ, sei. Ɛɛ, in fact, yɛ a na, in fact, Ade ne sɛ sika no adwene. ɔnyɛ wo deɛ ɛkyɛn Ɔn, sei. ɛɛ, woto wo bo ase ɛne no kasa a, ɛna kyerɛ sɛ, ɔtie nea woka. na ɔgye wo di a, anaa sɛ wode bi baeɛ a, anaa sɛ woyɛ nsɛnkyerɛnne bi ma no hu sɛ ɔbɛtumi atu kwan a, sɛ nka ɔnni ɔtɛ. Nti nea yɛka kyerɛ ne sɛ, wɔtie yɛn anaasɛ sɛ sɛ obi nni no na sɛ bi onim asɛm wei a, ɔmo ɔde anaasɛ kɔkɔsakyi koraa deɛ sɛ ɔne ne ɔne ne bɛkasa. Na ɔte a ɔmo ɔde ano wei deɛ yɛ nkwadaa koko sika. 120 deɛ nhyɛ da nyɛ sika biara. Te sɛ wode obi tu kwan agye no 120 no ne adeɛ, ne kyɛ sɛ ɛyɛ apobɔ. Nana Yaa meda ase. Wɔfa. Ɛnɛ wɔfa ase bi de bi aba. Hmm, ɛyɛ asɛm o, afidie. Papa no nso deɛ ɔtɛn mu ankasa. Hmm, afidie wei deɛ, woyɛ dɛn a ɛbɛyɛ mu. Sika no asiesie no. Hmm, ɔyɛ ɔno abo. Ah, Anaa wama ntitle. Ah, na sika sɛ na akɔdi na hɔ. Ɔkyerɛ mu a 150 ewi aba 120. Na Dubai wokɔ a ne boɔ ne sa. Ah, me kura me nim. Na Dubai ɛgye visa. Ah. Ɛna meka yi sɛ ɛnɛ no nkurɔfoɔ nsua adeɛ. Okay, na ebi a na nneɛma adane deɛ a. Ɛwɔ sɛ wiase a yɛka yɛka no sɛbi mpɛ aduasa. Ɛɛ Dubai sika na sika a ɛtra one million kɔ nyɛ apɛkyɛ sika o. Because nipa nko antumi nkɔgyina sɛ ɔtɔ apɛkyɛ ne nam one million. Yɛsi wia yɛsi wiase koraa yɛ den. Wɔn a na ɔso akɔgyina ɔno nko akɔtɔ gabis 500. Wɔbɛ 50 Ghana. Ah 50 Ghana nko a. Yeah, wo nko ara wontumi nni. Nti this is the time a yɛsrɛ obi sika, amanfoɔ sika a wɔgye no na wɔde yɛ saa nneɛma no. Obi a wagye obi sika nsɛm basaa basaa. Da no ano no sɛ ne yɛka saa asɛm wei. Wokɔto sɛ obi da kaa mu, obi tɔ aduane di a, wobɛka sɛ wode woammɔ bra. Na no maame bi a mekɔɔ kɔɔ restaurant bi kɔ deɛ, ɔbaa bi a ɔbɛtɔ aduane ɔse ne maame no agye aduane asi hɔ. Mebisa sɛ adeɛ ɔsɛ ha deɛ yɛnyɛ no saa ɔtɔ aduane ɔso ɔntɔ nam mede awerɛhoɔ o mede awerɛhoɔ dɛde na me tɛma me huu saa sei no na lady ne kɔ sɛ nte sɛ nka kakra nka metɔ nam to so nti akyire na obi gyina na ɛka sɛ gɛɛ no ɔse ɔnyɛ nam ɔnyɛ nam ayɛ mɛmɛ ɔmo sisɛ bi wɔ sika papapapapapa mɛmɛ ɔka sɛ kɔ UK ɔkɔba kɔfa na ɔmo aba baako na odidi a Ebi a nam bɛsi ɛnnɛ da so, ɔmpɛ, n'ani nnye nam ho. Nso na obi agye obi sika de akɔtena restaurant baabi agye ne n'ani. Adeɛ wei wo kɛse yɛ a yɛse yɛ brɛ duabɔ ɛwɔ Asanteman mu anaa wiase man mu. But deɛ nkurɔfoɔ yi yɛ yi, mekɔ ɔhene bi hɔ na mebisa sɛ nana wada wo ma, wɔse yɛ abrɛ duabɔ o. Ne sɛ obi asɔ me mene ne wɔɔku me. Ne sɛ ɔsɔ mo no deɛ woka mo no yɛ hwɛ obi sɔ me no wɔɔku. Na so ɔnyɛ mu anyame ntua ka na sti wɔ sɛ ku na aka ntoa no bɛgya waka na ɔnyɛ mu. Oh yes ya because twɛ bi ato me he. Ɛna ma no ɛsan ya. Wɔka na wɔbɛka asɛm papa bi akyerɛ no wɔn nka o. Papa yi deɛ ɛnyɛ kyakyakyakyakyakya. Ɔhu sɛ Ghana ha no, metu amanfoɔ fo sɛ wo sika ɛhyɛ bɔtɔ mu na ɛma woyɛ bɛrima o. At the moment a sika no bɛfiri bɔtɔ mu akɔdi nipa no hɔ no, na ɔno ayɛ bɛrima kyɛn wo. Because ɔba Ghana no, bribe gye no, yɛyɛ hwee yɛntumi ntu aseɛ. Baabi a wobɛkɔ no, sɛ ɔfrɛ bɔ office bi a wobɛkɔ biara no, wɔn a wɔkɔ wo complainant deɛ nka wonnim sɛ wo deɛ wode fa mmara kwan so, but ɔno no ɔkɔ no ɔnim sɛ wɔdi fɔ nti ɔkɔ ɔkuta ne envelope. Nti wobɛduru hɔ no wasɛm no adane nkwadaa. Nti da biara no, mo a sika kuta mo no, Edu mmɛ bi a sika a ɛrekɔ a wonni akyire no ne ade ade. Hwɛ especially mese Nkran, nnipa bebree te Nkran a, ebinom bebree te Nkran a, Nkran wɔn akɔtena nyinaa no, ɛyɛ nnwuma sei ara o, wɔgye sika no a, Nyame ampata wɔn biom, ɛna ɔte Nkran, na ɔbaa no abɛka yie bi ba no abɛyɛ hyɛpɛɛ, na ɔba o, agya wɔ ɔbɛrima na ɔyɛ nsɛ na ɔte sika gu, wo sika na yɛtu gu no, yɛhwɛ no yie. Naa ne nkurɔfoɔ mmienu bi kɔ asieɛ kɔbɔ amena. Hmm, na ɔmo bɔ amena no, wei bɔ ne wei asa, wei bɔ ne wei asa afiri mu. Na baako sɛ sika hyɛ ne bɔtɔ mu, na pii pant no, mfifire yɛ dɛn? Ɛbɛfɔ sika no. Na ɔde maa deɛ ogyina so no sɛ, gye, na mmom meyi nnɛteɛ no, mewie a magye. Oyii nnɛteɛ no ofiri so baeɛ na ɔse, ke, yɛawie deɛ, na me sika no a mede, ɔse daabi, afa me so. Asieɛ hɔ no sika fa sɛ yɛnoa nwa mu wɔ hɔ sɛ yɛnoa adi wɔ hɔ sɛ sika no afa nso yɛbɛka bɛka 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 ah yɛbɛka bɛka asɛm kɔpie abusuapɛni hɔ abusuapɛni na gye ka no wɔsɛ afa no so yɛasoro yɛ nyinaa ne ɛwɔ asieyɛ yɛwɔ samampom Kelvin gye sika yi toɔ na yɛwie amagyema deɛ yɛwie a Kelvin sɛ sika no afa no so ɛdeɛ na ɛkɔ so wɔ wiase. Ɛnyɛ asɛm a, wɔde sika no kɔɔ he kɔtɔɔ deɛn? Ɔse afa nso aniberɛ nti. Yɛbɛsrɛ sɛ kɔm de wo a, mfa bonkum ne nifa nnidi o. Amanfoɔ sika, yɛ sukuu anumafoɔ sika bi a mpaninfoɔ mma gyegye no, monyɛ very careful o. Na ɛduru mmerɛ bi wɔ aduabɔ no, deɛ ɛhu ne sɛ, deɛ obi rebɔ ama sɛbe wohu no, ɛno deɛ ɛnyɛ hu o. Deɛ obi rebɔ wo dua ne ahu no, ɛyɛ dɛn amanfoɔ bɛba mu, oh Akosua dane, oh Kwaku dane. Na mmom deɛ ɔkɔhyɛ mantwa bi asu abɔ no, ɛnti na efie bi wɔ hɔ a wobɛkɔ no, efie fɛfɛɛfɛ na obiara nte mu. Yɛde nnome bi ato fie hɔ. Yɛn nuabarima no, sɛ ɔretie yɛn a, yɛdi obi atɛm a anka yɛate. Mo a moretie no, monkɔ bɔ no amaneɛ. Yɛn deɛ yɛde refa YouTube ne hwanhwan so. Ɛyɛ dɛn a ɔbɛte? Ɔmfa maame yi sika ma no. Na yɛbɛsrɛ, ɛfiri nnɛ rekɔ nso, wo sika kɔdi baabi na nipa no ba na ɔtua bi a, gye to hɔ. Ɛno na ɛyɛ adanseɛ. Wo deɛ, wo deɛ me asɛm ka. Deɛ wɔrekeka no, Sɛ yɛse kontompo ni sɛ ɔne wo bɛforo dua sini a, ma nyina nka sɛ kontompo sɛ ɔne wo bɛforo dua a, dua yi mu wa, ɔnso gyina fam, na ɔkɔhyɛ so na ɔsɛ ɔsɛ ɔmma yɛ. Nti Asante ɔse kontompo ni sɛ ɔne wo bɛforo dua sini a, ma no ni kan. Dua sini deɛ wɔkɔ he? Ɔbɛka kwan mu. Nti ɛfiri nnɛ korɔ deɛ wɔɔka no nyina no ampa, sɛ ɛte sɛ ɔ sɛ ɛnte sɛ ɔ, yɛtu amanfoɔ nso fo. Dwuma bi a mo a mode mo nsɛm ba ha no yɛɛka a, ne yɛde retu wɔn nso a wɔtie no fo. Sɛ obi de wo ka a, na obetua bi agye, ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛkɔ kɔɔto a. Sɛ wo se wo ne me ka a, because onipa ho hu, obi bɛtumi aka sɛ me ne wo ka bi a, okay, wo ne me ka, na ɛdɛn na wobɛtua bi? Nti mo a motie, monyɛ no yie. Sɛ obi de wo ka billions of cedis na ɔba na otua ka, wode gye to for evidence, na yɛnkɔ ha saa, na yɛnkɔ anim. Nti yɛn nua bɛrima no, n'adawoma, sɛ kɔkɔsakyi sɛ wɔfrɛ no na ɔse sei a, yɛhwɛ anim, yɛhwɛ anim. Meda ase. Birthdays Kelvin, yɛnyɛ birthdays na yɛmfa phone lines no ntom na afei yɛni nkɔmmɔ no baako mmienu na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔsi. Ɛyɛ nsɛm pii. Abusua yɛn nua baa fɛɛfɛ yi ɛna edi n'awoda na wote target a na ɛsɛ target ampa ɔbaa kɔnɔfoɔ ɛnɛ akosua adepa target ɛredi n'awoda. Na wei firi ɔno ankasa n'adamfo ne dɔfo Lizzy ɛna waka akyerɛ yɛn a yɛn nso so yɛdi yɛn dwuma so mpa ha sɛ yɛn wish no happy birthday. Ɔbaa target Awurade nhyira wo ɔnyɛ wo kɛse na afei sɛ wo ntarget ara mmoro ɛnɛ target na biribiara nso nkɔ nkan mfa ma wo. Margaret nso redi n'awoda nnɛ. Ɔse dwumadie yi ɔmfa nni agorɔ koraa. Maggie, Awurade nhyira wo. Wei firi w'ankasa wo nua baa Doris. Ɛna yɛn nso so yɛasɔ mu bie wɔ hanom. Yɛyi apaeɛ ma wo sɛ afe ɛsɛɛ na wo nso so apono no nyinaa abuebue na wo yieyɔ atumi aba ntɛm paa. Maggie, Awurade nhyira wo. Abusua, yɛnkɔ ahoma no so ɛ na yɛmfa bi nka ho wɔ hɔ. Wo a wotie yɛn, 0548 931 931 anaasɛ 0551 931 931, 0548 931 931, 0551 931 931. Ne nyinaa mu no adɔfonom ne yɛrehwɛ yɛn ho yie. Seesei no information wɔ wiase. Wote wiase a, sua adeɛ. Ɛnyɛ biribiara na gye ɛkɔsi obi so na n'asefoɔ. Aburokyire wɔ hɔ, aburokyire no a ɛda hɔ no, obiara wɔ fɛ nni hɔ. Obiara maame, obiara abusua panyin nni hɔ. Ɛyɛ ɔman. Ɛna me nso so mese me nso merefiri me man mu aba hɔ. Enti me a merefiri me man mu aba hɔ, deɛn na ɛwɔ sɛ meyɛ? Ɛwɔ sɛ mesua adeɛ na mehunu kwan a mɛfa so aduru hɔ. Na wo deɛ wotam sika no anaa de ama obi sɛ nipa no wɔyɔ sɛ wɔnyɔ sɛ wada so sɛ wɔnnaa so na wayi waso ntem mmerɛ a wode bɛhyɛ no no wo nso wobɛyɛ ready akɔ no obi wɔ hɔ koraa wonhu no obi wɔ hɔ a wonhu no Ghana no akɔyɛ kuro bi a obiara gye container na ayɛ sɛ wasesa ama ahoroɔ flag na ɔde asi so na wapɛ helicopter o sɛ aeroplane baako na ɔde asi so toy deɛ no bi ɛnsɛ woduru hɔ nom ayɛ sɛ ɔde wo aduru aburokyire anesa Nanso dodoɔ no ara, yɛ a na ɛyɛ atorɔ. Nti yɛnhwɛ yɛn ho yie. Sompa nkɔmmɔ dwumadie, abusua, ɛnnɛ nso so, yɛde akɔ akɔgu. Yɛda obi biara ase sɛ ɔkaa yɛn ho, social media foɔ titiriw. Ah, me, me TikTok, mo joinee paa, meda mo ase. Facebook nso so, eh, mo bae, Nicholas Asante, September Tutu, Elizabeth Ephraim, Mom P, eh, Dillis, mo nyinaa, Baapa Christy, yɛda mo nyinaa mo ase. Sɛ ɛnɛ nso so mo baeɛ. Nyame yɛ adom a Dwoada nkɔmɔ wɔ hɔ papapapapa. Nyame wɔ kyena, Nyame wɔ Dwoada. Pɛ w'akonya o, pɛ w'akonya na cases yɛbɛwura dɛm ha ɛne feedback bi a ɛwɔ sɛ yɛde ma wo no yɛn nso so yɛde bɛma wo. Me din de Nana Yaa Serwaa. Nyame yɛ adom a Dwoada mɛsan so asi wo so bio makra wo. Ɔmo.